Obano, Jamasi Nibano, Obano, Oposia Bibano, Atiasi Nibano, Obano, Samaria Bano, Obano, Samaria Bano, Obano, Samaria Bano, Obano, Samaria Bano, Obano, Siezi Bano, Obano, Pentecost Bano, Obano, Methodist Bano. Another day, ya brabo, ya koni abedie. Hey, Boati nyame, nyame, mimi nyame. Afon kan say nyame ne yefra no no. Bro bro bro. Bro. BBC susumu. BBC susumu. Afon kan say nyame. Boati nyame. Eda don't go nyame. Hey, righteous nyame. Obo be nyame. Pentecost nyame. CAC nyame. Bro. Udia in Kenya bi obo benya bi bro eradina mi bro Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM Enfani agro. Sorry. Sa. Ha. Ya di nina, ya di amenyame. Ya di amano. Da. Ya di amenyame. I'm no prayer, bravo. Ya braba ye be bonu ne ya koni abedi nyina Adwuma yi aware yi awo yi yediyama Yes, indeed. Yedi ninyina. Yedi amerade. Eva cho sending so for me. Ene eye wukuyada. September 20, 2023. Ene. We're bringing you the Wednesday edition, of course, the midweek edition of your most authoritative social, political, and current affairs breakfast conversation. Easton's official biggest, most syndicated breakfast conversation is on. You can tell a friend to to tune in. Nayan Queen and him. I don't pray me to say Bibi Abacodia. I home and out TSC. And you create a coco, who Jacocona saw. Said Jawi, I saw now no pay no.
eno na ebedi wanim edo weko na sade waba onyame beye onyame be kire aba Mampawa nye wedime Mampawa nye wedime Me ba to wi mo bra se ni be se ko ne demu no wa daro mama me fanto asom fama na fe yen ko enanimu Osemi kancho se ahomachi ni mu ho ba bie no nsuo no petepete kakra ewe pua mantem ya yahudi obi afe ye kwa animu e free nonso bremu ekọ no ano o kire se nsuo no ani wo fam kakra ebe petepete we pua mantem ya yahudi obi e bimunemu na nso kakra nemum e free non du bremu ekọ no free non du brum ho echo me kira no pai o kire se wia ne be yiniti na nante mu kakra na mo me free non miensa e de kono o kire se ensu ne be san murum na kakra nti ye bo ne tofa de ma we ne no ensu ahoden e wo soro e wia ne be nante kakra de nanso ensu no ahoden wo soro Mu ebe se de petepete no ewium bete meda se arinti sa fe na do fide no e de ato ha no mo ahye ne so fama me se ye maache enen so ne di kan a dwumadi a ye de bro free sabre yi ekopem se anopa 10 ebebo no edin eda so ene maache na me a adaworoma nyame adom yenya akwanya a ye di animu se driver e de mawo medin obowo ba ofori amanfo na dwumadie ne ya na nyame nko na medi empanufo bebre no aka ho udi ahenkan kwa me yebo a ono ena eye executive producer Adwumpa hene Kofi Mensa eye lead producer ena Kobike ebo ano ya moache Ghana adisiye obowo ba ofori amanfo amamo ache edeba ahenkan 93.3 FM adisiye obowo ofori amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Intienche yebekoni akwako fast pause said yama. But before we do that, remember so before Bible no Acts chapter 20. Yeah, can kind the verse 35. Yeah, that's why yeah Kenya me 7 years today. We will give to shame the devil. We will give to prove to them that indeed we are the sons and daughters of God.
We will give to give life, to give hope, to show that we love, we care, and we sympathize. And I'll pay it was Acts chapter 20, the verse 35. Reading from the King James version of the Bible. I'll say, I have showed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. Today, or see, Acts chapter 20, the verse 35. I have showed you all things, how that so laboring ye ought to support the weak, and to remember the words of the Lord Jesus, how he said, it is more blessed to give than to receive. We any Yankopon somewhere na yede ma enhyira ewo omamu esene oje osi ni nyina mu no me kire mo se esese moye adwuma saa de boa won a woye mmere na mo kai awurade Yesu nsem a oka se oma mu wo nhyira sene oje oma mu wo nhyira sene oje. So you know the principle of prosperity. Number one principle of prosperity. So person with the sikaduro ba ko e wo Bible no mu no eno no se opese awurade hyira wo opese wo de ma wo, you have to give. I was say wo ma and into you obi a wa hye wo nsa POP a wo nkrofo nche wade I was say wo tinim na wo de ma obi na awurade nso mo de ma wo. So what you say Oma emu wo nhyira esene oje. That is why I kwa sorry say we have a particular group of people ye ba for ye bia no a utifie kura no a ubetumi a predict womo a ebeko ye 1,000 Ghana cedis ya oti wakodwa mu a sorry dem ho no a utimi de wani bu se 1,000 Ghana cedis yi dia wo say asomasi sorry I was so benten sorry adentia because omo tai ema entia ba ba ye wo mudin enam so omo man ntiru de bia ye fra omo nya bi edeko you are done your omo de omo ma anopai se wo be de be kan wabrabo ho no aka kire wo ho se me ma san se Bible se oma mu wo nhyira sene oje. And I know Jordan on me back in the book of John chapter 10 the verse 10. Bible me yet says ye man ye de kire se ye puti obronsam to shame. Ye san so kire obronsam se ye wurade ma. And into John chapter 10 the verse 10 or say, but the thief cometh not but for to steal, to kill and destroy. But Euradi asem yet as na onyankopon ne de wo ba. Or say I am come. Okay, kind Bible no say I am come to give life and to give it in abundance. We need your onyankopon eka. And it is a person which is so nyame bam pam pam pa dia. I was say utumi emma. Nature say ampa wo weni abre. And then number 2, yesan emma e de kire se onyame su ewe yemu ye do. Enra ye de to su biem ma wote ase se obi a oma ohwe John chapter 10 the verse 10 so no man or the support dream or the support vision or the support enkrofo ma wo mo ani suade hunu ye den etumi ebam se obi ani suade hunu tumi bamu a na se oka se onyame onhyira wo a sa enhyira no me ka kire wo pen se wo nsa ebeka eno ne ye 1 enra me san ma wote ase se obi a oya adoye obi a oma no na doye a oye no ede ni kopie empanimfo anim. Also when you give, it will make room for you.
and your name will be heard amongst great men. Ewo Bible nim eni ti ya no ate ase ena enen so yes ande to so ama wo Acts chapter 20 the verse 35 say awurade Nyankopɔn ame ate ase say ɔma mu wɔ nhyira esene ɔgye ɔma emu ewu nhyira esene ɔgye ubisa se die nti na ɔma. Why do you give? You give so that God will bless you. Ɔma sane ebe ye awurade be den obehyira wo. Yensan fa Psalm 126. You read it from the verse 5 and 6. The book of Psalm 126. Psalm 126. Verse 5. Ekusi 5 no. Na fe yen sorry so na sports. Eme take over emfa emaun. Psalm 126 verse 5. Ekusi the verse 6. Enye or say, they that sow in tears shall reap in joy. They that sow in tears shall reap in joy. Yeah. Verse 6, you know. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him. No. 1 hour di nisio gu di ehurusie. Mami sanka biem. O se 1 hour di nisio guo di ehurusie betwa. 1 hour di nisio guo di ehurusie betwa. Se impo wodi nisio nenam kura aba a woguo no a wodi ehurusie be kura ayemfri aba. Hwiwe no emu do. Se Nyankopɔn anom amwa ama wo nhunumu ne ntiase a obɛkan ni se ya na wakyerɛkyerɛ mu de akyerɛ nkrɔfoɔ se ɛyɛ ɔmo a wo koguru nyina na wo su mama ye mama. No, we are not literally talking about the fact say ukoguo no usu. No, but you are giving not in your lot. Tie brofo no ma enye se owo in abundance ena uyi bidiyama. You are giving ohunso wakwankro, but you want to fulfill what is espoused in the holy book, which is to give, and you are giving in tears. Ebia na wo krampo enka watade bia tete a wo senka wo kokoto. Listen to me. Ebia na wo senka wo ye bibi di ma wo ho, but you are denying yourself of that life pleasure, rather to put a smile on the face of a certain person. Enti womo a omo ema na omo anhwe womo se e wo senka odi sika ko tua ne light bill, e wo senka odi sika ko koye wei, e wo senka odi koye wei, esika ya me de koyi metua wi a me light bill ho na betua. You are daring God by giving it out of tears, out of thinking. Na tie Bible no ni amekinka ya mehu ya manigi ye ne se na se impo ubo wutirim keke se afori aye ba bebo asori dem yi megbobi enu ntie ne mekọ asori ene mekọ a me de ebia 1000 Ghana ene me de beko wo a ubo wutirim tena afie dwendwen ho sa no. Bible se won so awurade obehira wo se ubo wutirim mpo yes say ni amekọ a me de beko nie no awurade behira wo. Eno na verse 6 no o say se impo, listen, se impo wodi nisuo nenam kura, wodi nisuo nenam kura, o kan ofie say I don't have money on me nibi, but mekọ akọboa nyame adwuma unya nduru asore dem horkra no. Bible say se impo wodi nisuo nenam kura aba a woguo no a wodi hurusie bekura ayemfi aba, rejoicing, bringing his sheaves with him. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing,
And into the woman you are not just giving, but you are giving in expectance. Say, I am giving this and I am using this as a seed. Obia okoko gu ababiano expects say abano ebeden ebepie. So abano after say wakwa fini from one more with the seed na she hono, it will go through a natural process laid down by God. One, e was say abana ukoko dua ye no, e was say a pro ya ansa na chase say e germinate ne pie kiti ya. Another process and they say it will grow naturally. Afei edru level bi a e wo say chance ye say eso ama eso aba mfaso. Eni nti obi a okoko guo no sa onipa no omu ne pa enwu dentuom. You sow a seed expecting that it will germinate, it will grow, and it will bear fruit for you to benefit it. Na wo ye saade no ewo nisuom ni nyese bia wusu o wo ye saade no onni bi e wo senka wo de sa sika no kra de ko solve two problems, but wo abandon all problems no and I will say no, I will do something for God. Wo and no pay erade se yanka nkyere wo say when you do that he will bless you. When you do that, whatever edawa kuma so no wo de bema wo. Erade nkan yan ho na omay anhoden. It is so difficult to do this, but obia or understanding the principles of prosperity will dare God on this. And into kinkan ya ewo Malachi osena momfa we enso menhwe, dare me on this. Fa we ye den so mehwe. You don't have the money, but you are daring God. Erade moayen na do munya kese yemfa mayen onkan yan ho na onhie mobo ade nyina mu. Amen. Yeah, this pause etwaso na ma yemfa nchia nkoma wo ma joining from the diaspora. Ye wo abranti is akopi mu US. I say I'm watching you live from USA. You are doing good work. We love you guys. Yeah, that's Odami Samuel. Na okoda ben wanken. He said the omama good morning and opa no ajo so good evening with US and I say UK. We just see a friend on Brachi or say I love the music. Yeah, that's it. Sanso so and Stephen Boachi no mo akaka hu nyina Apia Samuel ono say good morning. God bless you. Adwuma na we no a quick then shout out to Nana Kwame the blogger or in Koko and pay Nana Kwame the blogger. Apia Samuel say o ma wache. Yebeko sports of one ho. Na ketu kre kuni ne nkrofo aye saa ma oko on post. I saw this coming and omo afofele. Na AJ mo share that na si pushi agenda bi sei ya. Enye suna branti ya last mo friend ni bi su. Se wabobo na wanya I'm friend saying go there. On say go no more. Go king. Na ade was ye de man on say ya man voucher say onkonko he ne sen. I mean, say bia na was no. Say de here man pa. I don't grow here. I was in the Julia, go better go ni bese. Debi. I say was in say bo ho I don't know o catch them say ne sen ya. According to player. I don't grow many so sa. Hey, na just say politics ye mu nya papa. Sports no so enu so mu nya papa. Entertainment so so say. Na utie se ne abrante ne kasa na bamu abu Ghana ho. So simple Ghana board in the also onya yenche ndi kura wo China obeko. I mean India onya China put there so wako baby India. Onya yenche ndi wo India obeko. Nepal ho no baby no say you Asia mu Asia. You Japan, you Korea, you China ho no omo ye superpower. Maybe I'll be in the Saudi Arabia so I can say one about call Nepal ho no many if in Krobi word ma ya unti omudi
ɔsi ɔhɔ no nya ɔbɔ no kakɔ bɔ dance ɔbɔ Ghana Premier League eje mu ka hu bi ne man na ɔkɔ no da bi na hu se leg na no bɔ no team na bɔ na kasa ye ntua oka ada se ntino wayere ne ho agi go kin no ni se na ɔbɔ team bɛn bibia no go stars ahia na na ye ntua ne ka o na se Ghana ha se to bi anim de ekoso Premier League clubs no omu ni scan ntino bia be 5 months na etua 2 bia ma 3 months na etua ba ku bia ma go stars na mo etua ma mo da bi na no omo tua no so ye se Samra boy no so Samates any go stars there omu na amasa mai da se mbeba be nso omu di nkrofoka what you say obi amekan idia by team kotokokora de card enye go stars na de card but I reho say me tie no na utie said ya all kasa no a o ai ne ya unzo no ne ball no body kwa wiye uzan say futu be no fa ma na say na we mu kasa o mutie masa bitu o mfo o tie I reho say no ket one betu betu ket fo I reho say mo na motimi achinchim a yeje mu atena ha pushi agenda ya mampampa man yi call no post unse nye fine o na so bo say ye na be prade o ha obi aba kire kwan ye fa so a ye be prade no ora say ye udumi so kaka say me say na man ye o mo disqualify no nko bi da wa ko bi da na fe nti die no mu gina so o mo disqualify no football for no dey ye disqualify ye Mahama agina da abe president na this time wo kwa electoral commission say ya disqualify no JJ runs ye no ko to ba man disqualify no de kum say wa president be so many years o da bi na say wo ku be president anya wo na yo ni na Adwuma Debi we are talking about to me forms get go me am feeling ye o de koy e me disqualify anya runs ye no bi me ka ayi me ka be president da Georgia free ye ai wa ba contest ni bi da o se den but football mu I'm not sure say we be how do they free too much me nya ntie so dey call cast makasa akasem ni bi dia ma no I'm not sure say be how too much if say football mu won say ne omo pinini ene omo de dadoa ene pane ewo woni e china bi ket time so na say bi ono so di time aba no te so sankofo na so be bua na fight against obi so ati ase so game yo ana na Adwuma ara say di do na do we yo hunje but obra so na say ta wachi no dabi o adena nka mo mane kwa mane nko oh some guys o mo ma na nya no ma disqualify ni say nema na anko ye nti o ni ya nema na anko ye ko mo ntimi consider on consider but enye ketu say we election committee for masa bia be election committee no ane ti na covid na kan asem wi wane ti election ene kofi agi etia no say ne say ye obi si so a panin na nya panin na ye ne mo ye committee oh da be say about de bibia wane ti sa committee da bi na obi na ko kan ka say nti omu nyina mu no han na di anim kofia ko ba say nti omu nyina no simple question was omu nyina han na di anim mu wi am ko hen account ket ya wana yes you are ket gan hunda media meti me ya pa so the free na ka so background win nti one part of it me dia ne say so onim so oba o win ya Aden are frustrating from the get go. Ene manimbra. Because when him say any obe win no. Now no who in smoothness level. Because now our case. Oh yeah. So what you say? So caucus nti. Eti manimbra. Oba na ene ube win ni say dey wo kan no. O win na so ote ni baby. Caucus obe win na oba na obe gina na ya hwese obe betu na. Oh, enti I was say okokodu cars use one hwan answer. Ho na be kan asem ya twinum. Oh, ade be cross me. Onima ya go buza pama. Nti owi ayenko na afia gudie winsem ena re pay yemfa enhia ewa dwumadie no esumidin ya de Joshua Kwabene Janim wanya ate Yosef Ajinka enso dada afei Remo na Shetewura tene Beni Tomaoli enso eboa na afia de nsem no ababejao ene anopay Champions League no enya ahyase afei European Leagues ne so no bebre na ena ene egusu a ekoso eso mafie de ene telenovelas no so etwagu ene no na se TV ni eso afei cartoons nyina enso ebaso ntene no eso ma efie de bibia nso ekoye eso bia enso enya ne chefa uremu of Festus Enterprise akache na afei Multi TV DSTV Star Times Canal Plus HD Plus combo no
wakɔgye bi atɔ na bibia nso akoye ɛde ama ebia nso deɛ no TV ɛna opato a brand biabi ebi ɛwɔ Festus Enterprise Hisense ebi aba Asano LG ne Samsung nyina no upe TV ni bi atɔ a obonya bi enso atɔ ɛwɔ akache inches biabi ebi ɛwɔ enya no nko a ebia TV wall mount anase decoder stands na opato a ne nya no Festus enso edi biaba ebia no wo TV ni dada wo decoder ni bi wɔ hɔ na enso ni remote no ayera anase asɛya remote controller de ubepiem ya akacha bibiri na enso aba yeton edi ama enei atofo afo bepiem a AC na opato ebia wire office bi adwumakuo anase ankrankran opeso di AC enso ebo dem ma odem no echili dia bepiem of Festus Enterprise na feyamboa AC ni horsepower biabi ebi enso elho afa bia nso no obi da nemum asai opese fixe edemawa yebe ne kama enso edi amount uhwe cha kwan ya opposite Old Chimasi Sports ohonum na obehuye achimda ye ben shell filling station no free number isu 0244 515 849 0244 515 849 ana 0269 305-785 na on Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia nso akoye edi amanse fie ba de na senen bibia be koye na hodin eni honoma eya na eyo ha kese pa intana no pay se hododo wasori nyoma enkoye o body ni mu ope alsabde be so yare man yare wonyina enso atuaira dia eno a eni Jubilee Hospital yare bia 82 bia no fabre na fie ntete enso emfa emawo ebia obo no person beda ho na a doctors na nurse for agent so ehwewa sakunya enso elho lab na person ye edu na person to pharmacy elho afrantinental care no so aba postnatal care no so ho de ma ema na omo awawie no theater no enso elho e de mama person ye surgery any operation maternity nso de ye bi o yakachi afa scan na person otwa e de ultrasound na afa electrocardiogram machine enso aba scan biabi ye twa bi na wankasa wa hu bi na bibia nso akoye enso e de amount afa bia wo no wo junso miare anase prostate ne etete wa oba scan betwa ne kama enso edi amount ade bi chi wadwen so yade bi achew ene usuro so kokache onwan e betena no na edambonti na obi anso atibi ye kanso to no do asembe dama o mahwe akanse o kama ama echire enso ayedin wani ina otwa dia uhu ye o iconic ho infidi asemu ma wani yade nyina no yitu asentempa so edi amount diabetes and hypertension for ne fira no pa bia no enchechire enso ekoso edi mamo ebia wo dwumam uofie na pedwe na pomdi wom atɔ de duane a vitamins and protein wom dia bana be PM or Jubilee Hospital ye kantino niema aduane pa nato na bibia nso enkoye emfama sa oba no kita insurance nso dia ye beje na fe yahwe oye uhwe cha kwan a odan baburu dia so amantra bridge ne so honum eniewo 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 na oni Jubilee Hospital edi nkomo na fe nchema simidie waje enso edefi impenifo eho nyuma koyo mokukre de sagongon meda gudie mu nsem no ehia ene anopei yen shen semna se ene anopei enfama sha se enfimfiri African Cup of Nations mana fem ene ade qualification games no enso ehia se ene kopiem a se ene esia ko Eswatini etnafie woni Burkina Faso ebo Rwanda etnafie woni Ghana enso ebo Uganda etnafie ni Algeria ede abo ni Egypt etnafie ene South Sudan enso abo ne Netherlands ni chemu enso Ghana Power Ghana Premier League ni mu a yade against mienu akache no enso etodwa 3 PM Dreams FC etnafie any Nations FC ede aboni na fe Mediama enso etnafie any Akarians aboni yempiemu our Ghana Football Association elections ni emu na 3 days ago NIA Appeals Committee of the Ghana Football Association omode ene no fa bibaye na omopa chema George Akwese free ya original se entun soba na fe GFN ombelidi no ya disqualify no anointing reporter yensa akan say George free enso tebri nsem na kopiem all cast na fe cast enso akan nsem amano enumu ena Charles Kojo intim dodo na fa ni Mickey Charles or a chief executive officer Edma Techima Air City ono nso akasa osi o blame government say ene debia na mo market sika say fakọ Black Stars say fakọ under 20 naso okwa yenya mfaso bia mfamfum naso aban etewon ayenhwe han ehwe papa yi oso odwen ho a ontia senso a ondwen ho osi since day one a George Kofa ne forms no na manfo sha
aseɛ ket de esoko on post enye so bia enso ane ne tigina ɔse sɛ ket sɛ nie no wa overachieve wa yɛ adwuma Ghana football ma all ma nyoma enso inflow mafe George akwese free ɔne ne engina na ɔmonko sɛ bema Obia can't say elections or certain tonight or call on post. Because now says why achieve why you overachieve. Office Ghana for 777. Yeah, that you need to know. You need to we are to my pa, you need to my body so you need to another country so the office of football no overachieve. Now overachieve what? They say dear the boom, dear the cat and so. Just a me one in Tiasi. Because things are my being said, quite our second call the post. All the posts and I must start here. Alright, the free far forms in about the on the post. Second and say official ya Bema, not Bema be a new room material. Getting ready to come my room. Now you see, a buying a meeting way out. Acquire a branch here at first to a ball offer. A branch here just cover by horse as all the Iranian football. Or could be an aquarium. Now Mustafa one of the annoy as a sports minister. It means I will not tolerate that nonsense where with all due respect. Me who the entire minister and to what my son way because you're born already say Obo kwa chire no anya kunkutua ensa watan wo bi da jono wo so a ko studio A no in fact yentimi enchieche mo ni awoti ni kan ni din at Charles Kojo intim dodo na fa ni Mickey Charles ono CEO Edma Techiman City ena ni remu enso eye cycling federation ni mo so se ejoma janka efise ko pima blasters for omho wo mo kwa ne ma se dan koyie emfa mo so dan da omo bonkrofo puma na sika no esu de amom no so cycling for de omo kwa mo ni bibi obafie no omekwa kwa suan pinfo enso emwam tisisia de papa fan Dennis Moore no na kasa enso Edma Ghana cycling federation no de se kakra e de agyan kotie ensama odi gyan na no pai over the National Sports Authority. Is it only Black Stars? We have 51 sporting disciplines. 51 under the Sports Authority. And you know, look, every sporting discipline we are at your budget. But every year, you know, budget you have to work anytime I made a blast of very important. I'm not going to Debbie, blast idea on my band of another. Wait, I don't believe in that. Me, I've been recycling for 10 years. Better football, but what is the final result? For 44 years, the Black Stars have not been able to win a simple aluminium for the country. But the government still keeps spending money on the Black Stars, isn't it? And this is what we want the government. Even for man discipline, we are just 50,000 Ghana cedis. Obian can't say Black Stars on you. There be but more, remember the other disciplines. We as a Kasama for Edma Ghana Cycling Federation of Papa Dennis Moore, Eddie Jan Nanopai. Yempiemo, our Charles Banya, a sampon Kwakutela, and so Akache, or a former player. Edma Accra Heart of Folk, Afe Kumasi Tema, and Santo Goroko. Black Stars to the Papa, and so Jinemu Esia kind of Momo. Last Sunday, our Cape Coast Sports Stadium, and their Champions League qualification, and so etimi eto from my bra mediama, or more etina fechi, Horoya SC, Elbow Mechanic Miensan Horoya Fono, or Moti Kanu Bako, Yadia second league no, and so Ebasu Enumu, and a Charles Taylor, and so Echema, or say nay, as a mediama Fono, or more focusing more, or so OGDA, or show quality any strength, or mediama Timunima, focusing more, when betting a qualified the common him, or see 3 goals so now Ghana no, Horoya Betimania O Guinea, into moon focusing, focus ya, Benya qualification no Abagana. Mediama will quality ahead. And almost a strength be say Bobi I say Ammonia a ratio we say born on panic be a BMCC. Almost Bobo CCR to say a show crash born on young win. Son of my being a good sign for Ghana football this time because your teams know or share dreams now here we move to say more picky Ghana football is coming back again. But the more much with the say be a masha trewa because send a hope unya or 3 goals wano. Our munya wano, so I almost bet me a day. I bought my summons for munya 2 and bet me that qualified here. I was say, some requirements or more focus more, say, call on more corner. I that's so many draw, and I say, beer, or benya, coffee tap where you be a bit my mom will qualify, and me say, no better since said, or the best of two so much at Teroa, Timidani bar, and I did negative so account. Mess Romana, they almost have prepared where are more a year mano, among continue no and we say.
We Charles Taylor Efutua Odema Midiama Sporting Club ahead of the second league Ebaso our CAF Champions League qualification emu. Mediama wane yegyina de na sebapa ono so head coach no Adema Mediama Boko Evan Evans Adote wode nsem kakra de agya ene Nyankopon ayadoma bugina akwantukase so game edomo nim no omne accounts ene ekwakobo osendo omutim bia bomfia efisa kana for last season omo che omo ne kana nan a ene mo ade de mom ye panti de game no mo ko ne de omo kwa yiro mo so betumi adi nkunim ewo Accounts Bobuko no enso so. Well, as a coach, I will never underrate an opposition team. I must be honest. The other time we played against Accra Lions in Accra, you saw how transpired. We lost 4-2 massively. The same Lions is coming. So we've prepared. We are ready to take them on. We have to pay them back. I'm not coming out with a scoreline that we are scoring huge or I want by close of tomorrow, Mediama is up as winners. That is my motive for tomorrow's game. Na owie no na fere defender fa Nuruddin enso de nsem kaka di jae Abdullah Nuruddin defender de ma media ma no so de nsem di jae se ko piem game na mo ko ne de a na se mo players na ka se de mo ka mutini mu po so mo kwaje 3 points na so de se mo na so e mo se players ni bi agya media ma hokọ de na so mo ka chiri de o mo kwakọ na fenkunim de no akọ e de amom. Started last season, we are like them modern was but I the and the one that we beat them to today. You work more now because actually this season challenges what team and coaching so I'm be able to my ball anytime you know. I the first 11 nail by my which my odana I down a champion to I because Yanyano be able determined to first team player. I can't say good side pan you know. I carry first match ni the season into no. Yes, I'm sure home day I advantage man be play and yabakare yanso sire yetum yama supporters woni yaji because yabo akon pa ka achel yama chi se yabo ni ya Cape Coast nti yabo akon pa ka achel ntino sire yama supporters woni yaji wal behind no matter how or ninya win yam pedro klawa ninya win. Yes, tutumiza kwa bata kwa cheyipa Nuruddin amidem oyejuma tinwei Abdullah Nuruddin ne kuma kana odiajae Yem free Mediama Sporting Club na yempiemo I will never say die until the bones are rotten. Accra Hearts of Folk Boboko nim enra our Pobiman Sports Complex no 3 p.m. Omna nkofa kense bako eboni a Hearts of Folk any Edis Fs na di eboni ekowiase no na Hearts of Folk ashekanum enum editia Edis Fs ya Edis Fs Entimi Enyanubi Isaac Frimpong afe Rafael Amponsa Kojo Obin Jr. ebo 2 goals na afe Hamza Isa ensu enya goal no edema ebobokwa yefra na Accra Hearts of Folk weekendi omo atnafie ewo Accra Sports Stadium match day 2 of the Ghana Premier League no na omni Inswateman Football Club ensu edi aboni enumu na head coach adema Accra Hearts of Folk Martin Koopman ensu akasa ose RTU game ni die enema sidan kwe na ensu ono personally na a good edema next game ebano omo make step ahead na fenkunimdie ensu akọ na manya win edi a free Inswateman akache. I think all over the game it was okay for me. So let's go for the next game and we must make steps forward. We must work very hard with this young team, but I have confidence. So nice for them, not nice for us. We are Martin Koopman, head coach Adema Accra Hearts of Folk. Yena ni remo atem dan kotokura se ni nkoma mfoma na se captain Adema Boko no ya branch fa no Rotizi Koi won so de nsem kakede agya na no pe no se kopiem da na se Ghana Premier League no ono eboa e kotokura so kogina mu kosi akan e Ghana Premier League nim nyame ande o mafofi na fei omo sanso ba baka esi amprempram no kase omba abo division 1 no se odwani team ni back e so besi akan e de momo no de team po Accra e de agya ne anopai Medical meda da mine na fe enem da mpenefo mu di kotokura sachi ama itumi qualify nyame ankan ho itumi asan aba division 1 enka echi anase enseye ezi division 1 na ya ba no so hwe teams na akana no ojide se kotokura san itumi qualify biem eba no me contract issue anase me san ba club no biem no enokre me san ba kotokura biem ambition dey bebre because ama ye ball season ni we no class the eba as of folk the number dozen, but young time at Claudia, no be one child, Catabia, na ye chantra, and I say, Yabois, rather show up. And may interview be fair, and I may fit to the girls. Now, only funny beside me say, own kinds should be happy. And I say, I am custody happy. Name Mono, if say, for the girls, and mamma contract, now I'm ashamed, never get near other class and I did mamma, and the girls, they say, Royals, they are no anymore. Messiah, could girls, and then I'm a share in Tia, Messiah, a bar, could girls be on.
We SMS captain dema atemda Kotokuru as a brand fan Richie Zikoi Edajane Anopai. Yegusu Ejina Kotokuru as Bobo Konme last week and a Ghana Football Association Omu release ya fixtures. Our Division 1 League in Emu for 2023-2024 season no na atemda Kotokuru as Azia Zone 3 adia yensu ya honoma ya konkodi awe between ya qualification makopiemu or Premier League ni mu ana na first 5 games Kotokuru bono ababo away susubribi obo home Akachi All Stars afei sanso away home stars home Oko United I don't know match day 4 match day 5 no away Golden Kicks enumu na communication director Erima Kotoku Royals Eric Okatache Efifa Kofi Babone ono so ekasa kakra preparation na team ni any baby Kotoku Royals ebabo mo home games coaches be mienu na omo ha omo hwe ye preseason ni omo ye Kotoku appointee assistant coach FN Habib Edu or your former Agbozome Rivers coach Aokita cap line to B. And no Kasa is here or ha no Eboa first with Coach Omega. Now Ometimaya Jumanakasi only Omega and so last season we play integral part with Kotokuru team unity. Kotoku players now or you'll be out with the Mumu pa. Yeah. No mention morning command meaning penifue dinichi say a white coach Ebelande well Ghana. Na oni Kotokuru as our befiabo Kotokuru yen to be apo video say home grounds and other which players in cry away say team no more matches e will be apart from our sports stadium and for crama maya so at say anya she kwanye bobo be 2 ready matches e our sports stadium and sana ya share the league na we communications cup where match him down Kotokuru Royal. Yenrem wana vending komo enso ewo Elite Eastern Cup num na kopio se Nyankopon Adwuma ene ya hyase na 9 am the games no enso hyase Kings Palace etrenfi oni BSC Pelicans enso ebo United no miensa ono so etrenfi ni atim dan Kotokuru Royals e dia boani na yempiemo all the UEFA Champions League no yenkonko focus na fe enra match day 1 group stages no enso etimi hyase na sei na results ne akokoye ye AC Milano etna fie or San Siro ni Newcastle Edwin Tam so go anto bia tenemu afe Young Boys as transfer RB Leipzig etwa na kanu miensa na Young Boys ete kanu bako Barcelona etna fie or Camp Nou ese kanu enum editia Royal Antwerp ama Royal Antwerp omantimi ante final ebo kanu ja Celtic enso entimi ante Lazio shebako Atletico Madrid enso shebako Manchester City etna fie omoche Resta Belgrade ebo mekanu miensa ama Resta Belgrade omoche kanu bako Paris Saint-Germain esemienu Dortmund entimi ante Shakhtar Donetsk enso etna fie ama FC Porto ekwachi twane kanu miensa Shakhtar omantimi ante anaso omoche kanu mu bako ene Nyankopon Adwuma etroso Galatasaray etna fie ni FC Copenhagen ene aboni Real Madrid etna fie ni Union Berlin enso eboni Arsenal di Ghana etna fie oni PSV Eindhoven ebo Bayern Munich etna fie ni Manchester United enso aboni Benfica etna oni Salzburg enso ebo Braga etna fie ni Napoli aboni Real Sociedad etna fie oni Inter Milan enso ebo Sevilla enso etna fie ene AC Linz enso aboni na enra game eba so awetia stadium Man City edi nkuni mekanu miensa Resta Belgrade entimi antene enumu first half no ena Abrante fan Bernardo Silva Abrante ni enya injury na enumu ena Pep Guardiola manager de Man City ni say ye we dia ni nsungu jem Bernardo Silva bobo ipa na okwa injury eyade a ebe ha bobo ko ni paye e was prempre a couple of players enso ewo bench a omonya injury muntimi nsiakan enfa bobo ko fan Manchester City ene Nyankopon Adwuma Arsenal so ebo PSV Eindhoven no na beto Jasa Brent fan Gabriel Martinelli wotumi enyina mu nsiakan bi sa Brent no akwa akopra ontumi embo game ni bi Tottenham Hotspur supporters ena ene omdi ja enso egu Tottenham panifo Daniel Levy botom se nia ekosun de omani ensheda enje adenti na eso moto Abrante a ye fa ne Harry Edward Kane edema Bayern Munich boboku no na ansama Daniel Levy enso ba bonten se obi anka na kuma mfanto ne yam na contract no omo sign om de buy back cross enso edishemu enti anytime bia Tottenham omo pa Abrante fa ne Harry Kane no o metan so sign back abe PM or Tottenham Hotspur en China Abrante fa ne Yao Forest be PM o ba Sandro Jamus ya kan bi edema no se na ni agi ye papa if say the game against Betis was oto
atena enro so Nyankopon yanadom amana to atena de mabasa ose oba no de o musi jeje no soro de na ni agiye pa so besi akan ena obaso na boboku no na eji obi so no ena Andral Onana already of internet we PM of Manchester United na Brante ba ye ayade 5 games we 10 goals udim say goals there Brante no or GB papa enya de kotoa na manfo ebisa onama England na mo bisa say na o passing ball no ewan o say o kama na to bia sum say enya passing ball nko na ba United ba ye na mum oba United say ni obe save balls na we abomo United also etimia fantoma pa edi efrante nemi enya passing ball nko na be pass ye e wo United boboku ni United one ejina Brante fan Kobe Mensa anasa Kobe Manu kopio mana sa Brante no oko eko prior na Manchester United ebo preseason game against Madrid report atodwa anasa Brante wa chance enso eye trainers onje besi kan na Manchester United boku no Tomato here ejina kono ene one Manchester United na ebo na wakasa kakra osi wiase mu nyina no coach of sympathy edmano coach oda na odwene ho no United coach fan Erik ten Hag osi papa yi so nsema nkofo kan deda nkofo ye defo no ho a ono crown bank ne on sada entimi enye we biasa osi United for no so no express bebe na pandit so mka so mo kasa ya adwen panti Abrante a fan Erik ten Hag de of sympathy pa edmano na Kofi Enra Lazio ebo game against Atletico Madrid na game no end 1-1 na nim say Atletico edikan to atena kra na 95th minutes na Lazio ebe take an omu goalkeeper no be head ball to atena mu ye fan Ivan Provedel na we abe the fourth goalkeeper watu atena enso our Champions League mu Abrante fan Jogi Bots na a game against Hamburger and Juventus 13 September 2000 Abrante ebogo edemomo Jogi Bots na bio Leverkusen against Juventus or Sant Sheditia Juventus 2009 afi Jogi Bots na bio Bayern Munich against Juventus otimi sanso share 8 December 2009 Editia Juventus Juventus dia on the debut obeshe afi Sana and so a standard lead goalkeeper on also 2009 December on also Sheditia Ezi Akma na for Vincent Enyama and so a Nigeria ni na Osakanama Apoel Tel Aviv on also share Editia Lyon 29th September 2010 na for Enra Lazio against Atletico Madrid Abrante fan Ivan Providel and so ashe Edi Etiaboboku fan Atletico Madrid obey fourth goalkeeper Champions League mu wato atena on this note yegina so nya din 7 SC nanso na nwumrei Champions League baso na live commentary beba Manchester United ene Bayern Munich why na ebu home Bayern ebu home okay na ejabo janya bedru ochina match foundation no enso baso match foundation no echina ye pound to kama e wa Ahenkan Fm yanim ha ya 8 am na sa dwumadin ebaso we dwumadia ye de ehihye so na fe omomu ni bie omomu oha mu omomu atete na manemu no yetimi asomase no mo so matimi agina brane e wa brabo mu enti echina baby a uwo bia no fa osika fa ahoden fa onim die no support nyina enso beta yachi na fe ochina match foundation no ye mpepreche kama na bibia nso enkoye enfaman upen sembisa bia anazo peso so dwumade asenya fe number ye na ne endi enkomo 0543 350 934 0543 350 934 na onie enso edi enkomo match foundation building a legacy together midin ade Joshua Kwabena ejenim Joseph Fajiri oteninka afei Raymond Ashetewrat eni Beni Tomaoli enso eboy medi dwumadi no ebesumo mprempre ye si ha na afei ejemu edi ama captain in the morning wo boba ofori amanfo the host of matching no de niaka no atoaso Yo
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Benji, where I be there? Where you Benji? Let me run.
ofore amanfo emamo ache ediba ahekan 93.3 FM. Okay, yeah, faster than confirm at the sports team. Joshua Kwabena Ejeni, Oni Kofi Ejiri AJ, Ben Mawuli, Yedomasi Yetwaso. Some 45 minutes into 7 a.m. Matching. I feel now do video no ato hanamwa. I don't want sending swama yen. Copy Musano Panun Dibabo. Any sorry so. Ofremi obuwoba ofuri amavo adi eti osi efrewo nana dia Oye taxi driver or achim odan call because any new aketwa eno. Yeah, that's it. Say on fire in Niagara. I don't pay me out the 200 uti in Sarias. Otia Pamanase. Ain't Nadia. A very good morning from ourselves to you. Yes, Yankopon say would you feed in to Hano? On kai na pamoa e wo ye ne ntem na won so on kai wo won fa won ka ho bi. Ye be ye musu esan ma ne ohawo ne obonefo be susu ahye ye tu jatum e wo Yesu din mo. A very good morning going out to you as well. Osofo Emmanuel Obing, our type from Osofu Bediakon, One covered by a Good Shepherd Believers Church. Our Achim Abo Good Shepherd Believers Church. Only Mama Christiana. And Yabusiani in our prayer church. Afe Good Shepherd Believers Church. Members in your church, I'm going to pay. I am a shed and so my kai say about a bompire. So I say, you have a bompire. And it's even a more 110 million concushi and Yanko bompire crack. So I gotta switch to the brighter side of life and join the company of well wishers and wish these people well. Okay, so from the birthday coordinator, Bill Clinton, I'll say, and the senior brother, I would that any senior brother inquire, our twins, na ne twin sisters, and also so almost so a do and into young wishing or emfa, young wish you mano. So let me start with this one. So the senior brother, Richmond number 4 is your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper, and of course have a good one. And then to the twin sisters, Mary So and Martha So. So Mary So and Martha So, it's your birthday as well. A glorious happy birthday going out to you, Mary So and Martha So. Live long and prosper. And of course,
Do have a good one as you live to be 93.3 and beyond. Done. Here we are. I feel me cromini. Oh, I don't see dinner. Hey, Brakwejo. It's your birthday. Nana Kwejo menu. And I say Ernest Kwejo menu of multimedia. It's your birthday today. Ernest Kwejo menu. Live long and prosper. And you too, do have a good one as you live to be 93.3 and beyond. Hey, Kaba. Hey, debut. Mama Infanti Asron Konso and Confirma Asumdwema Phones Ventures. Asumdwema Phones Ventures. Ebo, I don't pay me my good morning. Braibo. I don't pay ya chiao ya dasi. Say what committee to the foundation. Yanko Punshra. I feel Big Sam Phones also achim oda. I don't pay also a committee to the foundation. Yanko Pon Unshra. Sanso and I will Frau say John. Baby, I will be a yesterday and pass on so unshroud. War Green Pharmacy. Boating Dixon Boating. Oh my no. I don't pay also so yesterday and pass on unshroud. What committee to the foundation? I feel Chairman Adamfo. Also, baby, I be a radio show. Oh, I want to about Timu Posse, Obeba be boyen, Obeba be supporting. Oshe Bible na ye king kan ye noa. Oshe the day ye king kan ye noa. Acts chapter 20, the verse 35, no. Osenania ugu ni siumu no. Eradi ye den. Ishra no. Inti mu amuba be gu ni siumu no. Ye ujide se radi be shra wo. Eno no was Psalm 1 tie. Eno no was Psalm 126. Verse 5, copy 6, you know, 5 and 6. I know can kind. A honor war. Nemum, Acts chapter 20, the verse 35. Ne the honor war kase o memu wunshira sene oje. And inti mo amote the course nase. Mo amote da the art of giving. Mo amote ase no. Yes, nyame se onshira mo. Inti Psalm 126, the verse 5 to 6, you know. Ose se wo bo utiri mu po na o ka kire wo se de mekwa akoye nie no onto so awurade be hira nti mu a o kire nyame ya dom a mo ba be kan ye ho na ya pow foundation ne ho ntama na fe ye nisuade hunu ne se obi pemoa na se ya ho adin betimi a ye nyina ka bom na ya boa no no mo so nyankopon hira mu nyina mo a mabom tiri mu se wo kina mo beba no na mu nya ma ye mpo no yesire nyam paso onhira mu nyina enyam na me kan we Bible nim Bible nim interadi nhira mu nyina in advance afa yamfa wodachi nti obra kwenti afutuo ni adesun ewo mu no yamfa ntoa so emfa emamwe wodachi nti I don't pray without chinti, bro. For say strong people do not put others down. Rather, they lift up those who are down. Strong people do not put others down. Rather, they lift up those who are down. Omwa dino. Woman form a who din ensisi omo mere ewo fem ho nemum omo ewo fem ho no womo ho din no eso wo nsa na wapagya won
edwo mu agina botaye baako a enu nti ye de sa foundation yi e de aba eno no hwe se enkrofo eba omo ya no mba be ka omasem kire yen no se obi ba na ye frew amo abetena ase na onipa na boni nkuro ena watia ubehunu pa se Ghana ha yampanimfo ni bebre ye fon papa me metro die nti yampanimfo ni bebre ye fon hwe obu ho no mo a oba oka ne nsam ni nyina wia no abisa ne se okay enti ususu se sika no unya sen a ene beboa wo osebra minya 200 Ghana cedis kura me de bekofa kusua baako akono aton e de simetri so akwaton menim se onwunu nyono kusua no esa menya 1 cedi ana 2 cedi bi na me ne me ma ye di ensem ni bi wo ho no mo kana utie wi a bom se wafo waye basa ubisa se nti 200 Ghana cedis nti ena maami obre ne ho saa no nti 300 Ghana cedis nti ena maami obre ne ho saa no na tena sibisa ho se nti yempanimfo isa 200 ne 300 no omunya omubenya na se omunya fo a anka obekipu sa sika no wo no ne dem na enipa magu monten so ebre ena no mampani akufado eba oka kire Ghana fo se oba yenuanom ma no aye from kaya yefo no a wo mu free northern region abankran aba eso ankrofo pa wo mu di pa wo pa e de ehwe wo mu abrabo no obesi dan ama omu adam obesi hostels ama omu adam odi ne opa kokoka ho asem se NPP ni bia wode party no aye ade de akata nani onka sabi na dwen fan kyerɛw because of feel say woman a party e looky bad mo ye fun wo ye pani na oho odin nyame aye wadom wo sika a wo betimi e de aboa wo mo e mmerɛ hwɛ enkrofo na di wachi ye chobo no enya wo sika na wo di ni nyina wo pɛ wo opese wo bi adwuma e de ma no eni nti wo ye pani na ye de wasi baabi na wo se ekwan sei kura no a e wo se ye bebu nkotodwe e paw tew ansa na wa ye hu bibi a wo ye fun papa me ma inkia kom na wo tia ahyew wo ye fun eya na ya ma dwene se tumi ni munya ye de sisi nkrofo ho unya tumi ya ye de boa wo fom. So the strong people do not put others down. But young politicians and in crofo mukura position kakra no wamu di wamu tumi no yenya ye breda no no masa de tete yen na me nkanya me adwen kyerɛ sɛ wo yɛ fon papa me kana hyew no we just ansem hunu na wudi no sɛ sika na mapake agudam a enkrofo bre tisi abontin ne bisa mo say bra madam bra wo bre yi ahia na wo pe o say bra minya 300 Ghana cedis pe minya 200 Ghana cedis pe en na kusua kra boa eden anka kane no ukura 50 Ghana kra anka betimi dia fa kusua ukura 100 Ghana ubetimi dia fa kusua crate ni mienu na wano aton onwunu nyo no wonsa ebekɔ wano ni anka nkrofo penu no but mom yentena asimisa yen ho question say yenye Ghana ha sa ne tia na ene obi wura ekura tumi a opese wodi huna wo a omo edi na chi oyo sofo okura tumi opese wodi huna na sofo nketoa no opese wodi huna ne church members ene nti ochichiri hu ne kese na odi aturo mutirim ose wo ya medome enti ye money cham so ye nkana sem na osisi agya bia yen kana sem because uko kan
obegya nkrofo no a ɛwɔ se nkom nso hunu nyansa se yɛde me yɛ sɛbe nkwase adwuma ɛwɔ se metena ase no bi sa me ho sɛ saa krati saa baba a wɔyɛ me di n'akyi a me di nsɛm huni ɔkyena oni hɔ bie mu a mɛda didie ɛnam so wɔ mo yɛatɔ wɔ mo adwen ne yɛasɔ mo adwen mu de yɛato adwen mu akye no wɔ mo adwen no agimi nti wɔn tena ase ɛnwene sɛ me da chinti ne ane ho odin oyusume ɔde me yɛ sɛbe nkwase adwuma nti wɔ sɛ me mama ni ba me ho so no daabi yɛakye na dwen ɛde nti ɔkɔtena Facebook wansɛm hunu na ɔtwerɛ wɔ hɔ adan ɔtwerɛ ama ne boss no ahunu sɛ wɔyɛ ade pa wadwene nyɛ. Strong people do not put others down, rather they lift them up. Ye boawon ye yawadom nyame yawadom na yetumi pushiw e de wo kosoro ho no mo a ye mpushiw fa wo nkɔ se fa saa tumi ni behunahuna yen ene yentimi nka wasɛm yentimi ma wo kyɛm so tumi nso yen ya na ye de ma wo ene wanya tumi wo se waye den edudu tumi ni hunahuna yen asɔre dem yentimi nka wasɛm efie ho yentimi nka wasɛm adwuma mi yentimi nka wasɛm awariem emema yi di wo mutumi ehunahuna ma no awariem ho no mo saa oba no nkyerɛ na dwen wa aware na se topic bi aba na ne kunu di aba so me yere dɔfo we di me nyina ya nwenwe ho da bi o sojafo aware e na baba awa ne te ase wo ho na wo fa ni nya ho fa ni gya ho na sɛ woyɛ ɔsrani na woka twoboi na woanya nkrɔfo anye wo so a ɛna wobɛhunu sɛ wudi nkwa asɛm sɛ wode asɛm bɛto hɔ obi nkyerɛ no adwen yɛkyerɛ adwen a wo se ngaw asɔre dɛ ma ɔyɛ ma wokyɛm so ɔsɔfoɔ wode mɛdome yɛn ne kumkum yɛn nyina na sɛ nkonnwa no ɛna ɛbɛyɛ wo church members a ne ate domi ye kunkum ye nyina na wo be hye nkwase yankom se Sheriff Black ye oga na hayo Sheriff Black nkwase yankom hye jandam nkom hye wo be ma wo boss a e wo se wutumi face the fact e na no na me ka tro se Steven mo ye ku mu nyina no mo kanyame asem ye ku mu nyina no mo hye nkom no ene IGP se wo be ma hye nkom ye nhwe wo mu nyina aigbeni be se so ma ye fum asore dem na mudi hunahuna yen me de oya medom ya te osofo dom ye kum ye nyina politician me de oya mema boys na be bu momumra me bu ye nyina nku yen ne ye se moa na obedu am so pani a. Strong people do not put others down. Ghana ha ya sisifuo dodo. Ghana for ya sisifuo dodo. Ye nyina na yekoye adwuma na yesika ba. Ene yesi fasika ne kɔ na mo nkɔ nkɔkyɛ. Obia benya 1 cedi. Fabra na ye nkyɛ 1 cedi. Wo na wudi yanim. Ye nyina ntimi nye leaders. Nti ne yede wudi yanim. Wodi saa tumi no ede ama wo no. Ede sisi yen. Ede nti wo kɔkɔgye sika no ba. Ni a wo pena de ama yen. No aka kyerɛ yen sɛ ni ɔde ma ye nie. Ne na no abrantie bi ɔse ɔyɛ set designer. Omu movie ye omu twa ibi. Set designer o. Omu eto nwom ne ya na event organizer say omu ya omu organize event no omu ntua ye ka yie. Musician no beto nwom se ye ntua ne ka yie. Nanso so dancer obesa ma ono musician no ontua ne ka yie. MC si ye ntua ne ka yie. Musician all friend amana ba beto nwom ma no so no ono so ontua ne ka yie. Na set designer idea na me di etwa to na afi yakọ enanim. Oye set designer omo amudi movie twachire no mo bete sa abrofo ya me kan ase ye ko set no so ye bia ye pese ye baabi e decorative baabi ti se o friend saying shrine bi na akom ye okonfu bi ba betena ho no beko omo no ya omo design sa de ni nyina e na brantie yi oni sa movie production ne nam onu kwa de wo wani baabi
ɛna ɔmo bɛ frɛ no so wɔ mmra director na wɔ no na wakɔ akɔgye sika wɔ executive producer ne hɔ so ɔmo family twa movie no ɔkɔka kyerɛ executive producer ne sɛ set designer ne sɛ ɔbɛgye 3,000 Ghana cedis tie esisifoɔ Ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛ esisifoɔ meti yɛ mi bia wo a wotie mi wo yɛ bia yɛn nyinaa yɛ esisifoɔ ɔkɔka kyerɛ executive producer ne sɛ oh set designer ne sɛ ɔbɛgye 3,000 Ghana cedis ɛna producer executive producer sɛ so no ɔpɛ sɛ nadeɛ no ɛna ɛbam ɛna oyi sika no ɛna ɔde ma director sɛ ɔfa konkɔma set designer abrantia ne ba bedru set designer no hɔ a ɔso nya wo sɛ we dey contact me amakɔgye abra wo na menene kan ya ɔse de ɔde bɛma wo nie tie o ɔka kyerɛ abrantia ni pen onya akukuduro na yɛsan wɔ vim bi ɛsan ɛde kyerɛkyerɛ nsɛm ni bi a wote ya na ɔwerɛ kora ho onya akukuduro bɛka kyerɛ abrantia ne sɛ media makɔgye 3,000 Ghana cedis ɛwɔ man ne hɔ nanso me ma 1,000 Ghana man ni bisa wo a ka kyerɛ ne sɛ me de 3,000 Ghana na brɛ wo awre ho sɛm o awre ho he ni amikan ɛkɔso wadwuma mu ni amikan ɛkɔso asɔre mu ni amikan ɛkɔso asɔre he enkwada kro mo tifie mu nyina yɛ nnuafoɔ baako no papa ekɔ adwuma ne papa yi sika to sɛ mo kɔ suku a obi ade 2222 mo mfa nkɔ pani no owom no so mu no se da bi mini pani des opese o chese onim nyansa chen ne papa na o ka se obi anyi 22 no nti ono ni pani de wo so ono no je 4 omo aka no so omo obi a 1111 ya dan ye sisifo yen ya ye ho odin no yen ya ye wotumi no ye di sisi wo mo e wo fam ho na a typical example sa voter registration ya ekoso limited no and now na me catch say wo call Afram Plains a wo hwe ba bi ebinim ewo echi amanfrom donko kurom enkurase a yesi wo ntena subonto so en wo mfa mra kurom emra metro omo in and out obebo ka be 300 Ghana cedis ya ka kire electoral commissioner say enkrofo nya sa sika ne medi sa adwuma no because already no oman ni mu odene na osisi agya bia ba bi ode oman na duro no ka yesi yenka adan ya because oye nana show boy nti yenka na sem nti ba bi oman no aduro no emrantie no afa no omanya 18 no omu nya sa sika no mami ayi jemensa watwi pons abetena TV so abeka brofo na asori ko ni ba bi unim de ntia because ni baby ente saa ewure mu ho ofi so wanya tumi nti de opɛ ɛna wɔde yɛ ɛna no yɛhunu Charlotte sɛ ɔno nso so ba yɛ isi wɔn logo yɛ kan yɛnum nsɛm a yɛnum ntasuo nyinaa san yɛ asɛm ɔka kyerɛ yɛ nsɛm mmiɛnsa we saw it, we liked it, and we love it. And also call ni baby. Ya hanya ne hwe. Enti wo mo to me wo man mu ni de sisi yen a ye ni to me. We ya yete a ye ka no kure obi ono wo to me ni betimi afra nsie fo se abrante we oboy achi dodo enti mo frustrate wo mo ayi no wa mo frequency mo frustrate no enti ugina bo abokora wo nche udru ayi om fro sen akama ni janshin wo de to ahenkan kra na ye chi adwombonefo omada ne huriye mogya mpo mutirimu da na awere to nyina nyankopon wo hwe wo mo omo brebeso ye ka no kra kire no ompe no kre no ofil se na tumi ni wone nsem na ne onnim ne se de nantwie ono ankasa ne podua ani ne to anche no ono ankasa onipa no so ye konfo no ono so eni ne nsem nche onim o to me and into mama frustrate what they to ahenkan kra na akɔchi station foforo dwuma omu die no am say ye den ya mo brebe so
den ya mo braba so wo mu ani afre o ha ye sese mo yi ntimi nchi o ai jese sa enye yen yankrofo no a omo se ye ka no kure dodo omo mpe ye mo aban na luki unpopular into of frustrate wa sani obetena ha da na se na ado wato oboa ye nu omo be ko ne pe e wo man mu ye nipa bone fo dodo ye nipa bone fo dodo ye resa de ye ni dwoma ha matena Ghana ha ye di man ye ni but that ye se na ye nka na semu aba ye mo ne chem so enti be biom de o man ne be fa bia ye nyina akeka ya no atum aden ye nyina ye achemfo enti ye nka ye nwa achemu ni asem kwa apia ne se be wa aboa mo boa ye ne mo de be yam so pe si the country where I come from, the truth is irony. Just like animal farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian can say silence, Islamic leaders silence, kings and queens silence, traditional leaders silence. So who go say the truth? Truth for justice. We are the go get so confused the call. Now by area why no better. We are the go get so confused the call. One gas out here why no better. Who go say the truth? Who go say the truth? We got to say na you kuya da kokko. We jana so se ko. Wo be ma fa be wo so. And then you nyina come anu atum. Omo so ma sesa wo mo method no. Who go say the truth? Obo ba be kama mo. Mamu ngore. O say ye me. Obeka ho asem. Is afraid. Enyansanfo mu wo he. Akukudrufo nyina da ne ma. Emrantie ntimi nha dan enra na ba ko kana sema kire me o se bra minya sika mde nyina ekutua light bill minya sika mde nyina ekutua water bill minya sika mde nyina etua bill owie ye na ode ahometie bi sa me se nti den na menye abrantie o obisa me se onya sika de ode ye nie nti den na menye why tese wa ye ha wa ye ha o and wodi bisa me sa asem no and I say my din na me deep down me no me wura ho me mu o se na branti afi na me bobra and every light bill yi atela me nyam sika nyina me sure sa no pe wo tie me din nyina kotua light bill me din nyina kotua na abrabo ben na mebo salary na mu eyesen akatua na ba won nsem na nkasa eyesen empenimfo ifo so omo eho odin chen yen eni nto omo di sisi yen empenimfo di omo fo se womo anya tumi eni nto omo di sisi yen eni ye bre eya wi ho hwe enkwada yi a womo call nursing ayi bebre no awie danimu da so tifie I think so mu wie 2020 bepem sabre na wo hwe sika ene nkuntabu a ayi ofrene sen special prosecutor ebudi fa maami sisiri abena pa ho sisi kwa do se friend maami ode ya ode maami ya ode wo hwe account no yesi sika wo ha we wa ha maami ya ode sika wo maami ya ode account bu no enya senketwa enya ono nko a o ono na ne de aba omo ka ho omo de yenya nte ho asem enya senketwa bua sikara no wedem na Ghana mabunu ebre
nti de bia mbisa say na wo mo enya nware ye no ti se eje no mo ye kwere ye se de ye kɔ ti se eje no mo mo akaka ho no adwempam gya awade yi Yesu amamu a ebe yie ni because wo be ware wo be hwe wabusua mma nyina wo yere abusua because omo so bre ata ware ne de ye se unua ba kwa ware no wadi bibi beba fie a odi adwapade beba fie a ya uhyia wakonta ahwe mpabo ehye no afia pomo ko de Nyamiadom na so Nyamiadom adwen bibi aboko de Nyamiadom na so Nyamiadom ahoden wo ho do ba de ase ahoden wo ho pa na kade aka nyame be hwe ne mba oh sure nyame de obehwe ne mba anope ba me fanchi abiem san konfama osofu bedi akon we feel show no feel show no nipa bre wo man mu nipa bre o you see endra me reho ya o kasa abrantie mu o o kasa na eni se wonsu o se bra me salary sei bosome so a me kutua emu light bill sei me kutua mu water bill sei ansa na wunua no mo frɛw bra kwadwo o mu ayen o maame hwe wanim o papa hwe wanim wabusia nka nyina hwe wanim onamfofo ye kura ya asande social media ya be san kura be ka ho a de bi omu nim se ye ti Facebook ni ayi de ene na asem na sai nti medisika ni tuetwe ni mu nyina wi a nwu bisame o se me den na mabobra me den na mabobra sisia ne de omo ya na abra ho semo Facebook na omo ti sa mi sumo omo te so sai da bi me ka ti say adwuma ya ba adwuma si da so yes wabusuafo hwew ya da so but one ma say de wasi ma no we patron pressure on hwe be ba so no serious o okra timi isi am post o rent untimi rent o dia gro untimi rent asem na ye kan boko saa no enya boko hwe woda sori anopa uni anije because wo ba betwa that same hustle ne so enko nanim ensesa hope ni wo say oh nyame be ye bompa ye o mine economy ni be ye kama no still enkofu primary si om so mu ye sika wo mu tugum sika ne champagne and this sika ne yentimi fam ye bi factories yentimi fam ye bi enwuma bi mfa ma ye mabuni enti mabuni ya omu nyina edwane firi Ghana yi omu hu ye mpanimfo ni hu ye de obo wo se eti ase ne say to me na sisia eye abibrim hanom na ye de to me o na ko bi ni emfisia du aduo watche ni akire still no say to me wo de kwaye den edi sisia ne de wono to me ni na wo pe o sika obese ne de ono ono jure hu awere hosem pa tiaja obese sa to aguma aja ono wanya skana hu di ofanye nti banipa bro enipa bro madam enipa bro shade yemfa ne se si omsi nyina yin su gas good enti fa ne se we refie ene o gas yasa omo asa ene mo bag ketwa no mto nzan to 5 kilos Ebi 100 cedis. Ebi 100 cedis. It depend brand no. 100 cedis. This brand na. The size. Debi this brand na ya me no mu de no. Eno na nam 100. Ajo. Because I money bi wo no mu a edade ni mu a utumi say awereho abafie. Emo ono e men. Still na wo twin so ogu so. Because say wo jai no a fufuro ni baabi. Say abrantie kwa akoda na wa sorry na wanya gidie say oh me wo gidie say ne de empanimfo yin hye ya omo ye no ebema ye ho atoyen ebi ni ho sa yo hwenyame say mo bi free baabi mbra na sa pada abo nti boy si betimi aware boy si betimi asisi dan
because maybe a cement bag back with Drew. Edru ha obesi. Edru ha obesi. Edru ha obesi. Onsu ko wia wo ko wia se de omo wia ye shepe yi o. Na wote sa 2 cedi ni 3 cedi yi ho a ye di si dan. Edru obesi. Edru ha be ware. Eno na be ka de to re na be. Edru ha ebedru. Serious o. Serious. Asem na serious o. Bagana ye de on a more serious no de to de bia o. Utimi trans business. Ai. Poso mi ye de na me didi through. Me ye de na me didi throughout. Because o sheka wa bo. Say nyame. Nya easy. Nyame o, nyame na kura ni po. Eno na ya ka mana ye o mo de no. Ai, na mo tete ho. Eno ya ka mana ye mpanimfo ne de no. Na mo ntina asotwe e ka ho. O de mo hwe de obon krata mo bekenkan. Ena aban ne yesei. Ena soma si yesei. Sa na adwoda efiada ne ye de si. Ne asan kwa ba adwo. Bibia ni wono mo ye so ebi aban ne de si nani so se. Sa tema oil refinery ya ka ho asema kan. O de si nani so se ebi 2-3 years. E o si yetimi wie. Ye wia e fa adwuma no. Ye san e to ye mfam go no ha ne bo wo fom. And it's good for oil. And no crown abesa asem no. No ho, that's what it is. Etiase. Konkon ho. And so na abesa asem no. Na we no nyina san na mo san nya kukuduro. Si yen san fa tumi nsan fa ma won. Na mo san to ade o mo ye ne so. Nipa bro. Ho, nipa bro. Sa asem we dey controversial kakra. Campaign ya na ye ko ne ye ne ya na hu hyede hia. O te se me ameti he de hu hia ma wo. Oh, okay. Onsa no adwuma. Sa na asem ne tie. Because my dwene ho a, because said omuko ya musi ye kwa na ya ma omu case kan ya ade. Endi se wotena wo na wo so wa ye adwuma. Wa ye adwuma ye nyinanim wo Ghana hadada. So what ya say? Enti menim de be kan wo sa be kwa penti posters ni ade eno ya na me wa dwene ho a menti ase. Ye frɛ no afefɛdeɛ. Eno ni wi ya kyerɛ wan. Yenim wo yenim wo. Yenim wo so kan ya hwe anim anajo. But ya wira ho sem o bra. Ya wira ho sem de kyerɛ sɛ. Awra ho papa. Awra ho pa se ni party krom ha se. Na ade be kye na wo yam. Yam hyehye wo. Wo de hwɛ yɛmfa kuani yɛmfa to ho. Hwɛ kuani e bia yɛmfa ne sɛ ɔdɔ entos. A wo ekura bi ase. Anope wa sorry. Okona fuom, okododo ntosi nim. Ohwe nim se ntosi no enyi na bre a obete aiden aba beton. Wakote ne ntosi no. Ekwan no se de asa nti. Ka akura ntumi nkwafuo nim. Eni nti ono abesan abre ne ho, asan asoa. Na wasan de aba ekwan ho. Na odi beduru kwan ho a emayi abobɔ eduku akese akɔhɔ akɔtɔ ne fufufu. Okay, watɔ fufufu asanye bɔne. Na ɔde aba market. Na ne ɔno no kɔtɔ ne fufufu no. Ɔno no de ni wiase abrabɔ a ne hu hia nyina e de agu so. Na watɔ ne bɔ den e de amakuani no a ɔno ne ti wura mu hɔ ebre no. Ukokuro bi so entesa. Ukoma bi so entesa. Entosi di nya ready kura na atɔfo aye ready. A omukura urasi wafuo mu hɔ. Can't we do it here? Papa bi ton wabe si friend saying oye akutufuo wo aprade. Oga yi ya na hyehyɛ mi. Ono na kutu no ema ye no kwa na atɔfo adikan eden. Edo ono individual no. Okopem bias. Enti na kutu no kra nso ye no kra no na obi kura dikan totua ka ma wadi hu sika kra wie. Akase kutu ne beso. Eti yentimi nya o man mu. Se individuals aye na yiyi a na se ye de o man mu ni nyina na de call for bargaining na yentimi nya bias. A mo ba be to ye niam in advance. Be pim enne e free kwame nkroma bre so ye be to kokoo bia ye se ye ni sika da ho. Ni akwa akobɔ bosia. Ni ye de bosia ni ababa be to kokoo. Abla wiase nyina. Bosia nsi hu wo so. For 60 something years. Ye ni sika da wa ye de to kokoo.
Ani sikadie. Ya tu koko ni mu odwama nso. Ebo dendenden a na kuani na wo bre ne ho e wo fam ha no. Ono ya teso de ama no. Ene yesi ya tu koko 1308 Ghana cedis. Eni ntini ye nso anana ado e wa pakan mu. Bisa ho say international market ye to ne sen. Koko kuani no te dwabo so bre. Ya tam koko clinic e de akosi bubu ashi. I better. Se woni mo ho. Esi bubu ashi. Koko clinic. Yo no dia koko no. A wo dwabo so. Ono no wo ayi apra de ne na sefo no. Ono no nya access to koko clinic. Ya de koko clinic akosi bubu ashi. Koko board na nkasa office ni atam dia kosi nkran. Enkranfo nsu nua koko. Koko ahen no mo de magana. Kiswe. Pani bia magana ha. Entrance say send your mind direction e ko no. Mi ye free ho de si direction papa so e be boa ye nyina. Omu nyina adwen baako. Pani bia ni ho. Ye ni plan bia de ma ye mabunu. Eno an se ya da sorry. Presidential page. Ni akwa page ya na ya ye hwehwani mu ayi nipa mienu pe. Ni ya mom sika tele. Yen ya ka no ye be de den. Ghana. Omani modin o. Da ben ye de enye. Because adwen nsesa ye nya plan bia nto ha. Plan bia ni ho. Ye be na mana ye. Plan bia ni ho. Just omudi ye ho agoro keke. Omudi ye ho agoro keke. Ei, eya na awere ho sem. Nyame do obi busaye o. Ya wo problem. Ghana de ke ye dwapade pa o. Mama be dis kana. Yesi ni jefo eko. Ntini ye te ha. Se je ne boa ye. Meanwhile ya sasi eye foche. Funny country. Ghana be that. Na yi school bi wa atem dan. Na ono wo hwe animu se ye de brode be firi nkran. E de abre no school feeding. Ewa bra na asa da. Sase yantam. First uko school a. Na manchifuo ga kana madɔ e wo school ni mu. Eno yisi a ni nyina. Ihu ba bi enenam. Awre hosem. O ka so ka Ghana so wan sho be. O ka ma de achi. Awre hosem o. Obesu. Awre hosem. Problem. Awre hosem o. Hwe obi ho no mo a onenam abonten so a. Obi ho no mo a obɔ bra bi. Enya ne pew. Me say na say me blame obi a. Na say me hu life bi am so anyoma. Enya ne pew. Nyoma. Me kwa ya me kwa de yi adwen eya na sometimes o hye boxer ba ko eno an say hye wo. But e mai e wo so osesa no. Obeya den. E mai e wo so omu ye omuti. E mai pad. Ultra baako. Etimi edi ultimately edi ne se wo so wudididi a ubedi ana pani awia be 1 week ayi ofren saying mo pad ya moto yi ne bo eno so kura anya asem ketwa 20 cedis ye ni plan papa bi ya de ma ye mabunu je say mabunu do mo nwene ye hu so atmosphere di guso ya travel e ma bro system ni mo expect that see anu ma abba na e ai tra mo ke kan ye boss no ya be kama boss okay kan ye boss owodi auto ni indomie ama no owodi auto ni week yo to shoe e wo benya ya so ya e na no na me ka se o ma ye system minim se e sss ne dia o ma ye Ghana system se untimi tena o man mu mobra papa o aje wo ye bibi one bi illegal so be di no kure fenchem ko system no ma wonye David. Nti ya breast we say obi pa yes we atini ni. David na wo pa ka say so consider o. Because why your system ni in a way say. O your software tie o. O your software your system ni in a way say. O your software be wadwene say o. Because of some your software nti no. Me wo opportunity and I know now software ba ko ka. Na ne software ketua bi nya akwanhia. E no mo frɛ ne bo na mane. E ka kye ne say osofo ketwa na nya kwanhia o se hwa na ofre yewura mahama ofre yewura mahama na yewura mahama so frɛ ayi omo operate helicopter no and oh yes and I can say okay his excellency me pacho ye be attend to onipa ne sisi a
ɛna pa ɔsi within 5 minutes na ne nipa na wanya akwanhyia no yɛtimi ɛde helicopter no lift no from there de aba Accra treat no a ɛnɛ ne ho atɔ no n'ani agye ɔsɔfo ani agye a ɔka but wonim sɛ yɛ corruption ɛna wɔyɛɛyɛ no obi nso because of say wo de wo protocol nti no watimi afrɛ ama yaboa wo na bisa ho sɛ ne ɔno nso so wo dwa okonya ka akwanhyia ni bia hwan na ɔfrɛ no na yɛde helicopter aba be lift no akwakɔ operate no ɔsɔ di adanse ɔsɔfo di adanse ɔyɛ ɔsɔfo pani nso nyame ayi bi nyame zanjirani rotten system no di adanse na nka yɛyɛ system no papa anka ho kura hia so be kɔfrɛ form dabi wo kɔfrɛ chin long division say ɛna duru baabi ana mu sɛ yɛmpanyimfo no sabi aburo wo mutirimu no so ɔbɛyɛ adeɛ na ma yɛ nyinaa yɛ ho atɔyɛ no dabi no ɔba ɔbɛda abosɛmbɔ ahyia no dabi ɔba bɛda to nketwa nketwa akɛseɛ nya akɛseɛ nketwa ne ba akɛseɛ ne ba na nketwa ne bɔdi wɔ mo so nabo nabo me say yes excellence ni ye ka kyerɛ wo sɛ okenkan Bible a me ye ya na ma refer do ma Bible no okenkan Bible a yɛse ɔhene ne so dae no hu sɛ nketwa ne meme ne akɛseɛ no nti wodi ɔmonyɛ ɔmo ho ɔmonyere ɔmo ho a ebire bi ba nketwa no meme ne akɛseɛ ye betimi amna afroi ya be meme ne wom eni eti sa meme ne be meme ne wom no ɛne sɛ obeba be che so ogbolo ama yɛn ye beji edi but ye betu atia wo ye beji akoso ye ja so aja se ene oba adwoa party ene party che yogurt yes because we hunu see ye sen betu aba bagana no mu hwene ni so dabi body ye mo no abo be esi adna duru no hu ye betu atia wo sorry ye beji anom na nso duru ho sana 70 okay ye kusa we ye tirim yes enketwa na be me akese wa mana ya ukran ono abeche ada ni yogo seller anti adwa yogo sharing susu atadwa ni obeche obi bisa se na wamfa pie anka ho we say yogurt no nko a say yogurt na kasa udi me ba chonye meat pie o de ya no mo de ma ye ne nye meat pie o no mo de meat pie ni mpanifo na edi o ye di air pie from you from Nigeria na ana obi baba guy say o there be it costs a lot yes a lot this is how madam adwa so kasa yes party headquarters it costs this is how be camera for now but obe camera for no on bro na no be kan utwi ko be ebi bro for nsa you still eno na one ayi for ne kasa constituency for ne kasa oh okay ene yate because my who's a chairman the campaign away yi chi na ma kra so for so ka for so ka minim die ntia ade nti no mo ye ne sa yo kila ade nti na kila bobo sisi achu no for so ka kila nguto omonye no ho we say enketwa na be memene akese no ebe wo bu kra ma no for so no ocheba me say enketwa na be memene akese no okay odi amom ye fa da bon krata na bi ntoa so aja Fabi ntoa so ya na aye no yan komra Gala di shimama ya mamunya amachi bia masama makwa abade aba kasabide tetreta amansa dia tumo ahenkan 93.3 FM so na kasabide ebutu apo ya mantam achema boabo mami akua afra kuma Batampa Studios enaja yesi eye enkunya wasugusu a mamu nsema wodo etwagu odwumadia watudin ese mache ye de esumwe na da wonka tambo so obre na aso wo hwe wa kire bre no so aba no pa no ngotwa pa nsima no aduasa 9 8:34 am na mayenkoi da wonka ta dem anim watudi se telegraphic na graphic mu no ene ansem do bi aba pa wade oba panyini bi fonyi di aba ene anya asem ketu atuntum se wiyo
ɛna wɔ ɔka kyerɛ aban ne sɛ aban tie me bie wasum ne tie me paa wate sɛdeɛ nneɛma akwantu hunu yɛ ɛno ɔma yɛ dendenden yɛka kyerɛ sɛ tete nneɛma so waba yi obolotwe odi tete so kakra yaka yɛfiti ka yɛ nyɛ nɛ watɔn me akwa IMF wodi domestic debt exchange program na tata Ghana for Ghana ha wankasa wonya waje so bɛbɔ ho so na obi aboa wo enti de wo yɛ oh enti ɔno de n'ani abere a wɔka kyerɛ aban sɛ aban hwɛ na wɔntete nneɛma so expenditure no nti ho asɛm da ɔbɔkra tai di aba wɔsi wei dwumadi obi etodua no yɛ graphic business and Stanbic Bank breakfast meeting ase ɛna ɔpanyin maami ɛde sansem wɔ kɔto ɛyɛ edwa na ɛno akyi ɛna doctor panyin bi so di to dwa kyerɛ mu sɛ sɛsisi a wohwɛ wɔn mu a prostate cancer no wɔmanya bi a wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ ne ha dwere paa na wɔn mo manya bi no so wɔagye kyɛ mu bɛsɛ deɛ wɔtwe yadeɛ ne bɔ wɔn no fiti aseɛ no ɛwɔ sɛ kɔmu tutu amerika no mo pɛ ano nso ano no wɔn anya ne sa wɔn atena waa ma sisi a cancer no adidi wɔn mu prostate no sɛ na yɛ bi yɛ mɛma bɛma mu no tie no ti sɛ wo dwonso na sabi wo dwonso ne ntimi ma fe wo se sɛ sabi mpɛduasa aponche wo sua dwonso ne pɛ no ayɛ ward na wakɔne ahwɛ wo tra wa ma ne mɛyɛ kɛse ɛyɛ saa bɛ ha adwene ti doctor panyin bi naja wɔno nsusu anɔpɛ otufui ɛno akyi na ɛna SKB Asante wɔno so ka kyerɛ manyofoɔ sɛ ɔmo nyai sɛ we na bɛso electoral commission mu a no jamna ɛna we na bɛso abadwaku a ɔmo so hwɛ yamamla dwumadi ntotoyɛ so atenten ne so no ɔmo so ɔmo agya sankrofo ya na saa soye yi wɔkyɛ sisi yɛ ne saa ɛmmoa makama min cabinet mi nyina braniu ai sanse wo hwɛ abadwaku ɔmo hwɛ abato dwumadi ntotoyɛ so a ɔmo di ɔmo ho nti ɔmo nhyɛ amanyakuo bi akyi na so amanyakuo ni ade ɔmo fɔlefɔle amanyɔsɛmu wɔkyerɛ sɛ ɛmmoa koraa SKB Asante afutu a wɔde kɔde amanyɔfo no so ɔmo hwɛ so nyɔma amanyɔsɛm na afei no asoyɛ anasa abadwaku awodo a ɔmo so di ɔmo dwumadi a ɔmo di ɔmo no yenya ma ɔmo so nya ɔmo adwuma na entimi mu asɛ de be ɔman no betimi enso akɔ nanim Daily Graphic okunu ni da obokrata na mu ensem enie Ghanaian Times GT da obokrata no ena mede to asoma mi bi da ha no wɔka kyerɛ ko basefo sɛ abantugo yi akokɔ kɔso ne asojafo dwumadi ahodoro bi ekɔ kɔso no ɔmo hwɛ na wɔn pagina ya papa bi nsia no kwan na etimi aboa nneoma hodoro ekɔso ne etuo ne ho nkekaye ne ekɔ wasefo Chaza wɔn hyɛda pɛ strategy bi pɛ strategy bi afi kura kɔ mo pɛ tabono kura ɛde toto ɛka ne sɛn nneoma hodoro a ɛmboa ma asumdwe nkoso ebi ti se tuo ne de keka ho kra mo peta bunu bi ntututu so se ne ebetimi aboa na se asenkofo yusu tuo dodo rough enye kra na enche hanom wanso ene ya twere de ato ase aban no tabiri sika som 10 million euros edi ahye dwumadie bi mu na timi aboa ema enuane ensem wanuane ho senka yesi na aduane akofom na aduane bo akosoro na enya aduane je na edi abandebe saa ne omani nyina ba ba firi ho sanse wom kopa dwumadie bi ho ntoma ewo northern region ya sika edaso no 10 million euros na mwa so se kwaduba ya de bubọ bọni nyina se wa yenkofo bi fragadam watwi nkofo bi adi no sansem nyina da enye no krenti amane bedi na bedi ya de tu ne esika ya de tu ne tiso no enya asem ketoa kratai ede ho nsem aba na asia no mo so lands commission en wo mo so kire se wo mo edanda nioma bi mu na o matimi aboa ma o mo so eni swade hunu abam obi awo ne target obu won mo afi ahyase o ka so 2023 bekwa wie de na minya ya 5000 video menya to onua wanya and I was in Yonko Hebrews
Asemo last commission so target die $85 million investment ye ho asam de hanom say akratai e kirekiremo we ye GT the obokrata. The Daily Dispatch the obokrata animu ensama wodu edi ahim ene anopei enso enie na uhwe ne krata fato so mienu eni duba akona ene wo kiremu say Electoral Commission aye na address obehwe na ja abatu ompesua no watimi so atiti bi akeka ho constituency no na timi abua manoma timi akonkan na o kiremu say wei constituency ma akoma eye aduonu enum ene opese wosan so hwe na o create as a 25 new constituencies ene ode ba na no enso so benam so amaye say nyamra se badwafo foforo ma akoma aduonu enum na no na amrase badwafo kiremu say obinfu bi mpo kafra obinfu bi no wo kiremu ese da bi say yesanso de say 25 constituencies ni beka ho a ebe ha adwene ebe ma Ghana aboka dodo ya mmoka kura no ye beboka Ghana cities no 176 million afibia enfie nan bia e kai bebo no eto on de ohunu sek yenyai na yenam weni mu saa sisi ayo 275 tiki yamfo mo saa nko mayamfa bi meka ho obinfu bi na e kasa asebu eti obinfu kro no o pese ohunu din ene ne dwumadi a ono so edia the Daily Dispatch the obokrata no unya bia na wakenkan na watumu nkyene wade atudwo the obokrata imu krata fe to so duba akose Nyankopon ya admeda wo kyena eye osagefo Dr. Kwame Nkrumah na woda ahomegida na kyese eye ne birthday na eno so nam so ama ene abaye kyeremu se adwumayeni bia fantena fie no ondwodwo na bogisem tie ho nsem da obokrata yi enso ede aba na owie ye ana o kyeremu se omayi oswafo no na hwe nyamode dwubade ntoto eso Dr. Matthew Poku Prempe enso kyeremu se si eshani abua na emputu nyuma etimi akoso yanam eye abefu nyansapo no eso no o kirem se no yade ba ko betumi abua ama enoma timi akonkan pa sa net zero no eno so etimi aye adwuma tie ho asem de oboka tedi nam owie amananso wa ode Ghana man panyira be de che Dr. Lahaji Mamudu Bawumiafo nyidi aba pempe yi opere si obetu frank ade ama MPP amanyoku no na sade akula kanie o kirem se wono wanya krado se ana wono wanjindi se wabatuo mu ono obi a wone na epritumi ho se sabi wo kan semi di guni hu fin na wo tata no wo gira simpie ni apaso bia na wo twa da pa na akikan sembi ni ade no o se no wanjindi se no betimi aboa mu wadi nkunim ain ti sa wo attack wo opponent no wo se no ya de hu hia ono yanya no de be ye na agenda ono de ne se nyoma wa ye no na waka na afi uwi a se de be ya wo ka dom na bomu a o mmere watimi aka omu nyina bom to so ono sa kwan no so anonam ai wono won ka obi anwa asem na we ayese dabi Dr. Bawumia ne nsem aja wono so de nam eno no the Daily Dispatch the obokata na ama ne bo anopai wo boye enso eno no ani abusuame the Daily Guide da obokrata no na eto aso na mwana yama ni bedi ehu asem da 500 million Ghana cedis enti abusuama twere de ato na enche hanom a atajwa wa ho ya wo cheche yogurt poppy papa bia adanu kaka agbono me se gakre obedient engofu omuto yogurt ne family ki na papa tin bicycle o time free asane ko da abu pa wotin poppy na kaka kraka bi sadan de ye mesie nyoma we mu akasa de obehu nyoma we mu a emu hweskafo na mo de omo nte bicycle so mo de agu ayimu apampam en wo mo de self no asikafo nie party headquarters fo bunyo US oche tea koko tea wa ha chesenya sam ketu akwa fa yogurt
Mama kitten fresh days in kitten Debbie. Where fine yogurt so the other body them so. And watch it, say ya di kulu edomi kwa benya fu akoma say o misremu enche mesa ba wa ku ya tampa eradi nyami etu oda ha ya watch hey adio enti ba mi aso da ze no we nani ato nche no se me ye bukata amanyosem de Debbie onye bukata manyosem akanse no mo kono ye fun kromu ade tinya de afen wo be ye na sumasi ye se na kobubo we din da bi onkobo obi adi ho asam eda ha na Sentia Office of the Special Prosecutor asanso aso adwa ayi ma Mrs. Labnada pa adwapadie mu ono eno so eda ha etiasi yesa sizi mami assets na adwapadie ebiem ayi owura kisi ajabe ne wife omoda ha say kisi ajabe ene abna dapa wo mo eda ha na encha hanu wanso se nkofo miensa bi ukopiem ewo atoye mantem ni mu a enipa miensa bi yadoa wo mo ene enya asam ketwa kura yadoa wo mo ne se yesusu se omo atikuo bi ye kuo no kofo sponsor kuo no enya nkofo papa na kuo no so ne flag yedede dom ntade mu no enya kuo pa eye kuo a se atutrasam ewo wo mani so nti yadoa wo mo ya ye kase aposifo ye mu hwehwemu se aso t-shirt na shop no mo de te the background ye no military susu ensusu ye bi na wo mu trim so mu pe bibi pe boni bi adi wo krom ha nanti eni patre yadoa wo mu omumfoni eda ha Daily Guide the Obokrata The Ghanaian Observer emu ensam ana no pay yade ebedan we na nensa ni bua yade kan abro so enti yensa bra na adaje ewo ho enso ebiem na mom o kire mu se Bank of Ghana for manya abasobode we eye wiase nyina abasobode eno mo nsa aka no na ni nyina nso metimi aboa amiesi kasem ega ntotoye egusu a ekoso kama ebi mu twa mada pa mu wo mo asoafo no anaso mamrado no ebi so bo mabaso tie ho nsem da bokra tan edinam na Bok Oil Storage and Transportation Company Limited for CEO ena sam no ka se yesi aja wono so kokasa ewo dwumadi ano wato di se Africa Public Sector Conference ase no watwa mfonyine edi abansem ode koto dwa ni nyina no de odi tu dwa nyina dwumadi nkra kwaso awie ti sem oka ye nyina no da bokra tan enso edi aba ene anopai we ayafoforo mienu bi a yenya moso wo da bonka ta wudo ni mu a ye de asomo dada ni mu a mede amawoti The Ghanaian Observer bi ka ho pe na etone kenkan The Daily Searchlight watoto ne torch no a de atoto nkofo bi so wa ha na de odi kan eya baomia na sam wo kenya no an atwera to ha sei so ne de onkoto ayampia bia ono kura ontitwi na no nya ya brofo kura di atem anya ya odi brofo di atem anya twi ne so on shadante no odi akwa kodi atem enti eho asam eda hanom se nzu ntitwi ara sie ti brofo di atem da bi brofo na nya ya ponche sa odi akfa me pese meka ba ka obete wanu de ti mishiw brofo de ze oh okay upo bi adina tenwanse brofo katwi na nhye no endi abusia ada na ayi ora Canada kompra kwa Japan so na etu enkofo fo se mamu njiji sika udiska ni wi a bonse na oto na da so yi atade akra nya sika na ade atobi ti munje na munkoto aba na mame sika ndi omu de bam di popo mamonje but nya si ade sika mamu ntina aba no ubese otoko ha kres ya we ya mam sika ntino bese samandwe da bi eba na sa pebe hapa ho asem da yese Ghana gas fo so nsem bi for wo mo omo se yanka ho yesrem ye pamucho pa munyimfiri so nti upezo ho asem kro no a
Eda page 3 ho. Eda ho no mo pa tafa. No wakwa kenkan bi. Owura kwabna frimpon so kire se Mahama na nka se wonim de woye. Mahani. Oh. One was onantukọ na chiba na nim forward back sa ni nsamo kekan sheda sisi so. Enti ahu asem so ya twere e de ato page 3. Kone kotum nchi ne sen carrier NCC for director. En wo ka kire agana de hye binum se sa ayi ya be ya vote ya kwakwa register yi na nyame ya Adwuma 2024 de akọ vote no. Electoral Commission for nkrata ya omabiem yi. Oya akone ko register odi. Na danu duru ho a. Anko body later tis bia mu se mu fa bintum na no so dede. Wote wo ya oni dwuma bia de bia anya hwi ko. Na ko ya wo de kama na 2024 watimi e de akọ akoto aba. Mo last minute ni o ma dodo. Okay. Entina Obi say if you lie too, it is an insult. Insult comes in many ways. Okay. Body language. And there is a mimi nana. M-I-M-I-N-G. M-I-M-I-N-G. Hey, where do we mimicking all kind I said here. Ke ka ho. M-I-M-I-N-G. Mimi. Okay. And yes, you would try, no so yeah, did the attempt. Udi atra eno so ye de dia. So onyan so won dia ono dia onka obi asem se bia mkotwa da. Say almost say attacking your opponent is inimical. Dysfunctional. Intino. Enya dia omo de ombe yes I. E ba wo twan tron so dia se no so ya tem die. Eno bi ka we adan dia ya. Eno kre. Menene ya. Wo twan tron so. Se wo twan tron so eno so ye. Wa di matem. Se akore da hona wanka no kre. Ari obi atwa ntro. Se woni ana anwa. No ye ka general asem. Da bi o. Baumia. Why they? Can't pedi bododo. Da bi o ti o. Why ye kan? Baumia. His Excellency Vice President. And o say, onu di oni time o kodi atem. O kodi atem. And obi nso say atem ni de wuni o. Ne mo ba o twa transfer atem die na bi. Sa no nipa na say no craze. Ade no nim say na si bia uni. Okay. O ka say bia ye ntro. Okay. Ba ya ma mo nye sa. Yewra yi ba omi aba o ma sisi toilet pa o. Hey, assembly. O ma sisi. Free your stomach. One constituency one toilet no. E ga ngurem. O ma sisi. Contractor for crazy and nkrofo crash asi o mo kan nana osisi ajanan bia hwe. Nana osisi ajanan bia the third. The third. Nana Tromo true. Remember that time. Remember that time. Didn't the Tromo. Nana Tromo. Say na kwa matisi yesi no free mo so. Oh. Never day. Nana Tromo. No say America no tena America sa no a. Nana Tromo. Uhunu twi kura no na uhunu brofo na kan twi. Benzema si wokro. Asre semni atete. Enti madaro mama me na mase. Na ebre ni nti ento aso. So e wa hamfase da ma boafo bi o madaro mama susu kra yimu a. Ye ne kakra sa na ndra na mo akọ court. Ne court na okoye no yesi na wontumi enante. Ai why opere han a wontumi nante sese. Operation no ye ne. Operation no. Ayiwa na ha. And want to me, I'm going to me grand so didn't you know. Tasem ni ya critical. Say go for in the uncle for Bruno no ka say you. Na go for wu no. How be said yen. E we ki suro mo si. It's court no. Who say court nhihye mu no. Say you ready with charges ya. E was say we original ho ye bo ko adu a. E was say we original ho ne bo ko adu. But na untumi sorry. Intine was say ne lawyer no. Esre judge no e ma ne tena ase nti yedi na sem throughout ni nyina na ote ho we kan ontumi nsori kan so ontumi young boy pan ma bona kokorasa ontumi no so man go for by force no se nyo no ba me nyi ne na nampa
Now so ono na mwa na kasa no already na so problem on na yin o minim se mo hu pe na me hu me hu bia na ne coat a hye no soro se no na me hu yeah that's it yes say o mo mfa tare basare bokro no o mo di coat nti pai gent no basa no a say that's here nti obai no hye atare rofian bia nka wo sika beko ka mfa nko akwa ba ku yo de tontoru abema nko Dr. UN so no she coat nti o mo she coat no mo ba hwe o mu yi go coat fu no dia what won town no pay ye ga di coat we se no pay sa mu coat no fuka je we bia o mo she tu o mo sun coat ni bia we mu da o han Pastor, obi se coat no obe wo bebre ya. Na wa bizan se we de hin bia. Ankwanko ye mfiano no a Judas di Yesu ma ye no. Enti mfiano ni bi wo ho no a ba no abisa ne se ko we de hin bia. Ya udi mi ama na se ya. Everybody hu ni ye mo bo enti ne case no ma join ni a o mbesan akobiem na ja. Omokwakọ toasu akwakodi. Nti na mo ane de no no so no obi a wose Yesu no Yesu obi a na wose Yesu no no nti obi a na ye de no timi twa nsam me yiri investor ye ya ne say ya okay ana ko sabi approach for rubber bi a ne nan mpacha ne yiri say what fa ko no fa dwen ne okay o se ne yiri investor ye oh okay ne na ase ne nse wo mo afu ni nyina investor ye na fofo no person che say se usu so ho akodimu a ono akasa busuafo nso ho akodimu na se fiefo taa no aboteze fo taa no ono kwa se wodi o akwa no wodi o akwa no wodi o o di odi o ya di azika we di no wodi o kwa bubu ko se fie ata abonten ata akwa no odi enya izi o odi ebe de kra no o mubu odi kwa no odi di aye die na me hu e mobo asebo Jessica entre eti ba me na masere ja yen twa so a na fe yen ko yen enim me ba cho wo hwe wo bre no na se ene senia ija ne so yen nti ama bre ni mu atwe fa che yen sima aduonum enson ena abo apa anopa no nwotwe ho hyene nso maachi eno aso so na ugusu awu etie no ne ebe ne se ye dane ye ho aba ne yenyi kwan mu na fe ye ba ye mfa de aka nyina nto ato aso emfa ma wo tie we ma yen ye ba sisi a Hey Jack, into bookshop or pass what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Wuken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser. Adie bia e fa adisunya hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabe Kabi. You will book no any free crèche. Ekopim tertiary institutions in Engina. Anything sorry offices. And now we be bookshop kese and I will pay books in the gumwa. Also call on one sa ebe kabi. Kai. Nation so. Say ye turn in the doso pum sanso and I open back pa on sa ebetumi aka akim odan supermarket ye ni GCB bank no and edi enhwe ni mo frey was 0244 293632 and I say 0203 083031 Bloom's Bookshop and Trading Enterprise, mark of excellence. Driver, na for me ko on board here ensa wom herbal clinic. Na me for many coach amansa ko ka dientia. Obi ade ne yade ko hodo mo a. Won fa ne yade ensa mafie biu. Na onya na yaresa. Wo fa ni besi na me fa nko. Na so kwadwo ayaresa. Mo yade, wo mo sa yade bia ha obi a wo kwa wo mbesa hwe. Yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility, and asempo. Udwale na wuti ho saa, wuti ho ngria obo wa kuhu mesra yade aka wa to dem yade bia help ya wudi kopie mo obo ade nsa wo mu heba clinica won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wo untumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo untumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu yade be ne ha wo wona se na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bia help ya obo ade nsa wo mu heba clinic timi say te say 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura kwa akonom ama watimi anya wapom di amapa
na sɛ wokɔ yi folder wokɔ hu doctor yɛyɛ screening ehunu baabi a yadeɛ ne hyɛ ne nyinaa yɛ free metwi ka wo krom ha obi information a ne ho adanse nko a na odie doctor no ɔyɛ adeɛ wabene kwana kwaji ayalehwɛ ɔba adeɛ nsa wo mu herbal clinic ɛwɔ achim ɔdan ada a ɛbɛn masalachi so mills wɔnom pɛ number no ɛyɛ 0532333372 The Maya Passy was in social. Now Accra University Papa Menyamao and one Heritage Christian University College. Yeah, what am I Stadium Nechi. Very serene environment for studies. A Denema Heritage Airson. 860 a Christ-centered university. 24/7 Wi-Fi internet for students. Hostel facilities. 860 a body shop for MOA entrepreneurs and also ready for job markets. For breast students need their whole business ideas. Sika Emma will be one Castle Numa and to baby school. Now a business owners and a laptop. Really programs Ben BBA accounting with computing, marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Osaya BSc nursing and a Bachelor of Theology. Wow. Mature students 25 years and above. To me apply. AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission. Affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Ho ho ho! And Penfo say, Bembe in so much no ham. So once I'm born top and down, correct. Ne bibia dema, eye Enkasa Fabrics. Aye, TNE, eye Enkasa Fabrics. Enkasa Fabrics, the whole Ghana. So upe baby your ton fabrics, make your material papa. Near the pump tide, the ultimate you. A fena akona, a wana beko. Engramontin so so watch him dining in Potamuha. Now person with your fabrics, a tuni do doom, a betonwa. Bra, Nian Johnny sell what Emma wholesale price. Enkasa Fabrics, make coming chiro, opam, their wedding, engagement. Birthday party and I'm po a year some material need a na ehome asempetia men kan tenten so what top product free Enkasa Fabrics one kasa no on kasa ho Enkasa Fabrics we echi akwan e wa Accra and our friend e was 0243 422 591 0243 422 591 Enkasa Fabrics say mam work a day akwatia oda manso aboabo asene abo any baby a wishe bia say you pom ha and a upe fabrics papa atodia Enkasa Fabrics e hwa na beko enkran waji babia one day no be 2 days one day only one day no be 3 days Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, yada say se watwen yen ama yakoto enkra ba se ne so mache. Eno ni dwumadie no edin ohwe obre no so a efia ha. Ade se sima ba ko pepepe na abo apa no pa nonkono eho. Ofre me obuoba ofori amanfo. Wadwe nkyere no betimi dia ba 0533 898915 0533 898915 enkoma anopai ye ba bedie enie empanimfo bi di adwenkyere di aba ekire se e wose yenya ekuo a sa ekuo no na eba behwe eto a yetua ensem eso enti obroni efre no appeals board ebia eto tua bi ne de ba na yente ho ase a ya de beko ho ne ye no makwakobo enkomo kakra anopa yi abribe mu ebedi eno ho enkomo eno achi nso adwadifo nka mu kuo ba ko a from say Traders Advocacy Group Ghana tag edi to Ghana Revenue Authority adwumafo no anim se suba bi kura won egu adwuma ekum nyuma wamo enyai se suban no na napoku eye chorchorofo edi ma ekuyi yene ne kwatwetwe nkomo na wote yenka Ahenkan FM suni ma che na apumboko de Yesu adaroma ye de radia sia no pe wanya bode bi mu aka jaga mi free me kitchen up and I call you back so ka to say man no pe bibie dia me fe ni agro fe ni agro ti ni sa ni ma no me pe en kwa de be ma o ye mo atwakuro mi ti ya banku konkonte die huo no me ade
Oh, me fufu. I me di konkonte. I asemo. Na ye say uti ni yie pa o. Yeah, before no. Yeah, yesiatra. Sorry, no, no, my teacher. No, no, and one pediano. Di konkonte. Ma yam krum. As a shoe minimum sanoa. Mo. Ayi, also for ye kai Prophet 1, Nana Dakwa. Also, what chia usumu ahwe nkwan ma nkwan ne fa wutiri mu a. Na we too much na enran so ye hu se mo boss we ni abre pa na mo atin na ni abre a yes wo keka bi di kire Ghana Revenue Authority for kire se adwumafo bebre nu e wo ho no a omu gunnuma adan enokre on ze adia ba ko mami cha ajadifo e wo Ahenkan FM empeso aso wo nyina ya mo somfo na napokwa no pay neba som the tiane se ya wotimman mu a no kre ana edi ahene ai tontompo ene edi ahene ana no kre sebe waye somfo ana osum kontompo dia me pesa be chairman is me say Minia, customs adwumako no wo kakraka. Eye kepam. Say answer na onyema be free port. Apie abonten. Now say due diligence. Aye adwuma. So now when we see no now ya tax force. Now they be run for when you contain a real okon near the culture say you contain an okresika utia is scattered to every and yambia gadinino I don't know about it in Pono guys that they may pen and make your ma by ama. Hey, you'll be there. What I say? If you know, gadinino or harassino. Now, person a good year a good. And he say, so, and he say, you know, you have one year better to mind because you need a vehicle. Now, so, after legitimacy, you know, oh, Bokrono, what the legitimacy in Bokrono there. Say, yeah, Emra. Emma kwan say was some yamu adwuma na mo anyamu adwuma se fata na mo akota legitimacy achi ana mudi chinchin ejadifo ansa enye tebre anyama boa na ne bo ebeye tin because you go chimney sasa ni genius kasa at the end of the day no what really happens on the back to so ama ultima munini watia get there. Say yes, sir. And I get create awareness. Say, you know, you shall see any uni decency. Oh, your engineer can create a system. Oh, your custom officer. So, Nigerian, I was a pet, and yet you want to. Muslim saw a telka. Uncle Basser, overturned them as a man for. Na se wo kan san so a mo so beka se eyemra na mo de ye adwuma wo ntie bia se emra no na yesusu se nti se emra no na bia yesusu se ha adwen a se wo se yetimi kana emra no mum ne ye bibi fa ho ana no yo be ye bia no still Ghana ni edemra no oh hwe Ghana for wa adwen a emma se yentimi nya sa adwen we emfa jeje kure na mom ye nya de bokro no emra na wa ko ginechi onwani ye se enyema o de bai say no so utia wa ye de amount oria wa pie no ni abetwa ni twa na wa ko bobusia wa ko ji obisika na de akofa ne ma o pe kwa akoton na what kini patrosika de amano na emotionally
Oh, the person who feel what I'm saying, just put it in you. Now, in the panel banner catches you have under declared. Now, I was here action here, man. At the quack. Now, I'm funny say, Uko Kumasu, Odu Kubasi. I was here starting near man a bank line. Now, shut emotional at the end of woman. Oh, I mean, Miss Ramo or Kenneth, I need to their mobile money on any. Ubetia, because of her stress now, side do be communal. Yes, and the view. One more time, you Sakra no Yakukodro, no near man back. You could see warehouse war. Not your umbrella, you know, who say, oh, a Indian you are. Or be a Jabby Yamao. Nobody pays any compensation. And one is that, yes, out. Now, a canna, Muma Ogadini boy, why in Tia? Enti nana wadaroma more tag ana more be na mu tudi afa won se ne be ya mo members no wo komu be hare won because uko kumasi a omo kra de omo hyase a omo kire se omo hye da na omo pese omo di asantefo no ani because uko mantem ahodo no aka no a ente saa wo ho saa na mo so mo members na report saa na etie ensisa oh ma me ka o kakra se empanimfo bi abako ya unu saa ne ma wo yo Yara Kofinti on a share paperless. Ya won't be this out. Yara cancer or boni chidom. Ya won't be this out. Ora damwa abako. Ya won't be this out. And then I console. Enti me say bisabium say anamo be na mo as executives amo tag mu tu say ne be ya mo members no wo mo komu bedwo on. Yeah, the cat talk more man penny. Or UN General Assembly when you in years that you are anti baby a two and a cat no akosine so. Yeah, shower. Yeah, shower. Okay. Yeah, shower. And you're not yin answer so ye be wa atwen yim ni anu nsu atwen wo pe ni ye be sie bia ni ye be san ba. Sanya sa munua manom wo maamenom omunyuma begu kroma se ne ampani nso se ye kekama efunu ne ye kekama adampan ya ne sa that's it nana me na se bibia ne ye be san ba biem so be da mo ase Nana Poku ye General Secretary Edema Traders Advocacy Group Ghana tag ena yitwe ndi ni tia efre won ene ne kwatwetwe nkomo no ntia adwadifo a wo mo so e kire se Ghana Revenue Authority adwumayefo no bebre no ahyeda ena mo pese mo ko tetembra no achi na omu egu nkrofo nyuma e wo Ghana ha me na no me ni ECG for the face so ene Ghana water yesi busumi we mu mahu si e tap no a flow bese 3 times pe enbre ya asante ko ene date ye da ben 20th aka bese 10 days na busumi we ewu odi obehunu water bill o me de beba na se yeti o man mu na dwuma ye dini a o man be da ko nanim je se mo de mo bu ya bra yesu politicians no bo yen mo nso so mo bu yen mo aye de mo nyina na ko Pentecost ye de mo nyina na ko CAC mo aye de mo nyina na tetrotro yi mu mo nso dwuma na mo di eni a ne ye ko ya na se ye bae akuyafo mu ntie ha ye de asem de nam HJA Africa wa partner CSIR womo e the organic farming aid e de aba na ne yete nie e natural multi-purpose e liquid organic fertilizer e very cheap sanso so e na e effective e beboa wo ama wo no baye no asodo so aso ye ya womo no hwe kuaye ne e ho nwuma ensem so enuane nyina ka ho bi Environmental Protection Agency enso so age atum se ubetumi e de offer no egu no baye so enkofa ha bia emreo emo eburo cashew mango cassava cabbage tomato onion watermelon cowpea granite yam soya bean oil palm okra ena wudi a ubetimi di bi egu so 1 liter ubetimi di egu 2 acres so ebe so do so ama wankasa wat so emfa so me pato bebre upe eye fertilizer bi ato a ba bia ye ton kuya yo ho niam bia wo kwa o man yi mu
on sabe kabi na mum asoye ya mede betu din nyina ben yen yekɔ hɔ a yebenya bi ntempa so nti yen ye wa achim dan yebekɔ Tales and Details Agrochemical eno no wɔ main market hɔ saa nso na ahotɔ enso so ɛwɔ ɔdan ha ya Mr. Ejei ɛwɔ abenase asama kɛse ye Farmers Home Agro yebekɔ achiase ne akɔ Bisky Agrochemical ni webrem ɛyɛ Magina Agrochemical enkɔkɔ yɛ Harrofit ɔne Crown Filling Station de die no hwɛ abam ɛyɛ Francis Agrochemical eno achi nso kadefo bɛkɔ meaye mienu yɛwɔ Maranatha ɛne all Farmers Choice akuasefo enso ɛkɔ nyame na ayɛ agro koforidie ɛkɔ Plant Gold Agro suhum ɛyɛ Chester Agro buadua yɛ Showway esuom yɛ Kedanso ebacha wo bɛfrɛ HJA Africa ɛwɔ 0257315132 0257315132 nya kukudro ne kokɔtɔ bi ne hwadeɛ Jubilee Hospital enso sɛ wo ho ne dodo wo pɛ ba bi akɔgye wa yaresa fuani kyire mu ne ho environment no ɛyɛ very very conducive ɛboa tete nyarewa ahodoɔ so ɛde ma wo doctors ne duomani bedi wachi 24/7 wo ho tɔ wa na akɔfie papapa no nso ɛno nso kɔ so paa lab test bi ɛbɛka tro sɛ kɔyɛ ne bra hɔ yɛbɛya ma wo enduro ne dɔso pharmacy antenatal care apemfo ade ani di wachi kɔpem bra wo bɛwo postnatal care no weyin awo achi nsɛmsɛm theater nso wɔ hɔ surgery bi a wɔse yɛyɛ wo yɛbɛyɛ maternity no nso yɛgye awo hɔ midwives no wɔn musuro nyame wɔ nipa ho abotre ultra modern ECG scan yɛdi twawo ɔpemfo sɛ ɛyɛ ɔba bɛma bɔfra ne de yi anaso wɔn na yi mɛma no nso check wɔn prostate ɛno achi nso ani ɛne hawo diabetes ɛna hypertension ifia da yɛsi ho nkonwa canteen nua ne papa ɛna yɛnoa ɛwɔ hɔ insurance yɛgye national ɛna private ɔdan boabo amantra bridge ne so ne yɛwɔ yɛ numbers yɛ 0244575799 0241784645 yɛn kɔne ani owura Richard Kumado ɔno ɛyɛ fraud prevention expert saa nso na ɔyɛ security consultant yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmɔ yɛra Richard wote yɛn kan no pɛyi mache na apombɔkɔ deɛ yɛde radio asia no pɛyi deɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ na yɛbisa sɛ Ghana say wobɛteɛ yɛse cases of corruption politician we yakohunu sika one dem we fa ha we sen ha ɛno na yɛbisa na hobrase kwan so sɛ ebetimi amea blacklist yɛn ɛyɛ financial action task force a ɛwɔ wiase nyina ne betimi a blacklist yɛn because of sa cases ya yɛ report ya na but sa group no omo wɔ France omo na ya omo share nations in particular and omo wɔ standard principles bi a sɛ one falling a year omo to be blacklist too. Na Ghana mikaya ya blacklist 2 times and Shabia no more blacklist here to see our year free aqua grey list. Na grey list, you know, they are watching us closely. And see issues of political fraud is no more. That is the international one. Uba Africa, so I will do her a word Tanzania, a form of Jaiba. Jaiba ni a French word. Now the proper meaning of Jaiba ni a GIABA. GIABA. It's a governmental organization against money laundering. Almost financial crime, any money laundering to the whole of Africa. These two particular organizations, GIBA, any factor, Financial Action Task Force, no. Only more particular about money laundering, particularly more and fast politicians. And see that we are near my corner. Then you say your commentary no be concrete within the public space. Other than that, these huge sums of money are also because of political party funding. You say you are not going to criticize our problem, and so we can say what that tendency say you to be blacklist here, now your black still here, so I bet you including the ordinary people. Obia sending with some few money to Western Union in MoneyGram, any bank transfers, any bank transactions about export, any import of goods and services from abroad, creating some level of difficulties, Maya. And that is what is leading to where we are now. Okay. What I remember saying that etia is it that omo yes Jumano? I'm talking about the politicians na involved, no? Is it that omo name the import of omo action, no? I need to know omo ye. No, informal. Omo nim but informal ho.
Exactly. Yera ma ye na se ne fancy ya bibie ne be san ba ho nchen bi. Thank you. Hey, ayirio o se he fa kwa utafo. Living Bread School Complex. Womo edge adisuafo. Sisi ade o mama kwan to mu bie pe. Fa oba ne bra ho. Sanse uba ye mpotem ha no mo Bremu Central ha no mo achim dan ne potem ha nyina no a. UC Mass no nyina ne kyerɛ sɛ enkwada a wɔn abin wɔn kuntabuom wɔn kɔ ho agokansie akwada a wɔwi ni yɛ wɔ yɛn potem ha nyina no Living Bread School Complex ɛhɔ ɛna akwala no ɔkɔ anaasɛ ɔkɔɔyɛ esi ade wɔwie a wɔkɔ akɔtoa so wɔ kɛseɛ mu na abusua efiri crèche nursery kindergarten ɛde kɔpem junior high school yewo a ye kyerɛ mmɔfra no ade akyerɛkyerɛfoɔ no wɔ nkwadaa no ho abotrɛ wɔn mu di nyamesuro de wura wɔ mu sɛ ne ɛbɛyɛ adwuma a wɔn yɛ nyinaa no ebetumi awie yie na ne ɛteɛ no sɛ yɛakyekyɛ yɛsi katua mu school fees no yɛnim sɛ fam mmerɛ but still anima mu ɔden ɛno nti no yɛn so yɛagogogogo nneɛma mu a ɛkwan abɛfa sɛ obetua school fees no deɛ fofofo kraa yɛwɔ baase wɔ hɔ yɛde kɔfa nkɔla ne firifie ne yɛde wɔn aba school yɛpɔn so ane asan akwakosi wɔn nea ɔtwi kaa no ɔwɔ nkwadaa no ho abotrɛ ɔyɛ experienced ɔmpepere ɛbɔkɔ ɔde nkɔla no bɛkɔ akɔduru asomdwie mu ɛne ti pakyɛ ɔpɛ sɛ ɔde ɔba no kɔ school a akwadaa ne wɔ mu no ɔwofoɔ no wasom bɛdwo because yɛato wɔ afa school ne ho ɛne nti wode ɔba no akɔ school no na afei w'ani san wɔ w'akyi na akwada yi kura opia kodi agro ne saa ne manema no yɛn yɛ hɔ ne yɛtopro no mu twiri akwada no wɔ fa he nti ne security ɛyɛ rest assured fa oba no ɛfa ne bra na afei yɛma ne nteteɛ nyankopɔn yɛ adom a admission ne gu so a ɛkɔ so ɛne nti wobɛtumi akɔsisi a nkwada ne bɛbie school October 3rd ɔmo bie pɛ na agye sɛ ɔbaa ne sa wobɛfrɛ headmaster ɛwɔ 0204 714040 0204 714040 and I say 0559 398499 0559 398499 school no ewo achim aboabo adotei kwan so ha adotei kwan so ho ena obehunu Living Bread School Complex ebacho fa ba ne bra na ne daachi nsisi yi ema no edi se wo de akwada ne ko school ni mu a ho ni books ne pens ni crayons, ni poster colors, ni clear backs, ni correction flues. And then yakaka ho ni nyina no. E wo se wutumi ekọ Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Na wokọ to ni nyina e de ma abofra no. And nti se bia okọ preschool, se okọ primary, junior high, and I say SHS, even university kra no. Ye wo mu nyina school ho akade e wo ho no mo a wo ba won sabeka. Ebia na wa bie bookshop opese okofa books ni bibi gum na woton a entu kwan nkwa akirichiri na enteki risk brahaya ye behwe ne atimi adi ho dwuma kama e de ama wo eno achi nso ebia wo ye printing press e na opese o print eniema eno so e ho akade nyina ye obi e wo yen ho enemo achim odan ye wo supermarket ho achim odan supermarket ugina Ghana Commercial Bank wo mo car park ho utu ani a uhunu yen straight e wo frɛ Madam Eva e wo 0244 293632 0244 293632 and I say 0203 083731 0203 083731 frɛ Madam Eva sisia na afei nkɔmɔ ɛwɔ hɔ no yɛntimi nhwɛm na yɛndi ne kama pa na yɛfiri hɔ no mo a yɛbɛsi dan yɛsi dan so deɛ a F in Cancer Asatec Roofing Company ɛsɛ ɔbɛboa yɛn sɛ ɛyɛ long span roofing sheet products ɛna wopɛ sanding seam self lock IDT IBR sizes no nso ɛfiri 0.3 mm ɛkɔpem 0.6 mm yɛwɔ ne nyinaa bi standard roofing sheet yɛwɔ 8 feet by 4 aluminium alusink galvanized colored ɛna rubber roofing ne nyinaa ɛwɔ hɔ no mu a wo nsa bɛka bi accessories ne nso ɛfiri raid caps rain cutters, valley cutters, side stream, and also a free 14. Ekopim 8 feet. Nina ebi wo hono mo aba on sabeka. And advance wa de boss no
yɛwɔ ne nyinaa bi colored nails, wire nails, yɛwɔ roofing nails ne nyinaa ebi ɛwɔ yɛn hɔ ɛno na neɛ teɛ ne sɛ yɛakɔ China, Turkey ɛna German akɔfa metal doors ɛna wooden doors ɛde aba China plastic T&G ne nyinaa bi wɔ hɔ wobɛhunu yɛn ɛwɔ akyem ɔdan yɛne Kia station no ɛna ɛdi anim hwɛ wodwa kɛseɛ no akyi hɔ Old CMB Cocoa Warehouse wobɛhunu yɛn wɔ Tema nipakyɛ hɔ nso ba wɔn nsa ɛbɛka bi yɛsan nso atwa blocks ɛno no wɔ Intiamwa Hotel Junction ɛbɛn Ash Foam Depot no hɔ a nipakyɛ sɛ ɛyɛ horo blocks na wopɛ sɛ wopɛ sɛ yɛ supply wɔ anwea anaasɛ aboɔ blocks no ɛfiri 4 kɔpem 6 inches yɛwɔdi nyinaa bi ɛwɔ yɛn akakye a woba wɔn nsa bɛtumi aka na anigye sɛm no sɛ free transport baabi a wokɔ bia free estimate 20 years manufacturer defect warranty and a quick delivery within 4 days baabi a wo bia no yɛde bɛma wo 0245 979311 0245 979311 ɛno ɛyɛ number wobɛfrɛ na yɛagye wo so F in Cancer Asatec or see a total solution of any roofing still anointing okrayimu and anope yegusua yes some war na mamin fanchi ankonfama elder Frimpong Enterprise as so say all my provisions in hunya menina a free breakfast ekusi lunch ana supper nia upebiano we pacha oko eye Frimpong Enterprise obema ho akade ebiana so abie provision store opese okofa niema bi gum enye niema keke niema yatete so atufu obo se ne ebe ya won so kwa obetimi aton no anya kakra di a eya na wakọ Frimpong Enterprise eho nanimu te ene nti dodo no afre no adwumawura wadi papa adi nokore ache ene nti na nyame guso a wo hira no a ne soto no nso so emu abie kama no say enye small shop biem ababa beye supermarket kese abeye mall odan mall kra ne sisi dodo no afre no e ba cho Frimpong Enterprise eno no odamu sronko na ne tie ne se ope drinks nso so a drinks no nso kwa wonsa ebetumi akabi dwumadie bi a akwakodie no ubetumi akoto eho drinks yesan so ton ensuo anije sem se yaba kane GN Bank edan no anu omuwom ewo mobile ho no yaba ababa be bie shop ni bi ho no mo a ho no nso ye ton ensuo ena drinks nti dwumadie bi a wudi a ebe ma ahoho epu abehwe wo no te se wo kyena sei no ehwa na ye kwakwaji nsuo ehwa na ye kwaji drinks na ye di abesom ya ahoho a ebeba abekan yen ho na ye di yen dwumadie no obefrɛ Frimpong ewo 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953 eye numbers ya befrɛ na yetimi agye so Frimpong Enterprise no odamu sronko Heritage Christian College and also so ebie na promo dia to ho no mo dia ma o se wo muguso mo gya desuafo no free sabre ya ekɔ obetumi aba ebi no kra di Canada but wunya nkɔ ya nka akiri October mu ho ba ebi kra ne bi mo report and into obetumi aba still courses no your accounting with computing, accounting, marketing, your human resource management, your business information technology management, your entrepreneurship and a technology innovation. Ninyina ewo ho BSc Nursing, BSc Information Technology, BSc Information Security, Bachelor of Theology, ninyina ewo ho. Na school no affiliated to KNUST. And inti abodin krata bi ede ma wo no ifri wo mo akache. Your science so 12 months specialized master's degree programs, MSc Accounting and Taxation, MSc Accounting and Finance, MSc Human Resource Management, Nina ekoso ho, your professional courses, ICA, CIMG, CIHRM, and your ICM, Nina ho. Media courses no so, if free the me could see the last part, ye betchra ewe yen ho enmo. Na senti was all buying your honey say, o the oba senka abusua accounting, oba senka ibi abusua wo nursing, and program fufrobi. Na so ye hunu say, uwi adwuma na ban nyam fawo, ana wunya nya adwuma nye ya. E was say wankasa utifie no utumi keka won sase na etimi boa wo. Eno na ye di entrepreneurship and a financial support ehye so a sa entrepreneurship training no achi no e be sa di sika kakra e di aka ho ama wo. One student, one laptop. Terms and conditions apply. Affordable
and a flexible fee structure ɛwɔ hɔ a wode betua wo school fees no scholarships nso dɔɔso ukra wasi ABCE GBCE HND and I said diploma and I a certificate ya mekan nyina unni bi wo bi kra no encourage nso gu so oni ba bi ɛwɔ me pacho nso betumi aba still no be apply say mature student 25 years and above me pacho betumi aba obe dial star 789 star 300 hash no ato online serial number we are visit your website www.hcuc.edu.gh now I apply ewo ho me pacho amasaman yewo Olympic Stadium nechi ho obe fre director Conrad Kakraba ewo 0202 298399 0202 298399 and a 0547 77 7731 0547 77 7731 if I chose our friend numbers now no abo Ahenkan FM din e promo code omo e wa asem de bi asa wo boye din a wo mo ne wo e beche enti ya no wa hye ne nso e de amame na ɛyɛ hostels nso so dia uni problem oba obenya ba bia da kama school no ankasa nso ekura very vast campus a ɛbɛboa ama wadesua ne wanigye awie pɛyɛ ɛwɔ campus hɔ no nti ya no ahyɛ ne nso ɛde amame alright ɛnti mɛbɛ fie ha no mo na afie abɛte nkomo we afiri hɔ na afie asan atoa so ɛde amao Bremu Central Municipal Assembly no ukua da bia yɛ no amusi nkonwa na sɛ nkomo bi wɔ wɔn akache hɔ a wɔn de ama yɛn ɛnɛ yɛ kɔ wɔn health directorate na mpanimfo a wɔ hɔ no mo yɛ no wɔn abɔ nkomo na mehu sɛ miame elda atena se wɔ ha ɛda po mɔkɔ deɛ nyame adominia na pacho won so e nyame adomia so yɛ ho yɛ papa yɛ do ba de na se na ɛda ko bia no ya no apɛ oba kama ɛde na chi sɛ ne to de ɛdin a sɛ ne Abraham ne yere nam o ma ne yere twitwaje no ɛti bi twitwaje nti oba so no nyame che enso so ɛwɔ ha oba papa mɔkɔ de boko na so e nyame adomia so yɛ ho yɛ papa all right na migidi sɛ matwa ɛwɔ ha no pɛ de nje sɛ nkomo wɔ hɔ sa pepepe wadaro matiefo tio yo yedi kan ye be chia tiefo ina na yada tiefo ase sɛ dana abre ina omutie asopam sɛ eba sɛ yene omo eche aponde ho nsɛm a ebio ye besan adam nso ase Ahenkan FM sɛ dana abre ina moma yakwanya na ye faso edeboa ye man apomden na anopai ya man ye nyina eyitiawa ene sɛ COVID-19 yare a yakoa abedu sa mpempensuwe yi ɛna yehunu sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔso ɛkon kofi sɛ yɛbɛhunu sɛ obi a ana last person sɛ yɛbɔ ne ho ban a onya yare ni bi no yɛtumi abɔ sa nipa no ana sa afɔ no ɛho ban ɛno nti yɛayɛ bebree na yɛhwɛ yɛ no yɛhu sɛ abɔwa no ɛda so ɛwɔ yimu yɛnua no mo a ɔmonya ngɔpa ne ni enwieyɛ ɛne wɔn a ɔmo so enya nhyɛaseɛ koraa ɛna ne yɛwɔ age group bi no mu a na saa abrɛ no ɔmonya no 15 years ebinom nya no 18 years no afei na ɔmo awura sa age range nim enti dana abrɛ nyinaa no sɛne yɛ mampani bɛka sɛ yare no akɔfom deɛ nanso asie entu yɛ koraa aha bebree no antisa a statement na asiye aha yare no enkoye bana ne ɔkyerɛ ne sɛ sɛdeɛ baa na yɛ wiase afɔ na nyinaa na ɛwɔ soro na ekum nipa no nyame adom protocols ene vaccines na ɛbaeɛ no ama ase abrase kakra na mum ɛwɔ sɛ yɛkɔso a na yɛbɔ yɛ ho ban na yɛde vaccines no ɛka ho wɔn wunya ngobi ne a ɔmo nya nwie no ɔmo etumi sa ɛka sa etumi kan bi ɛne nti anɔpɛ yɛ baeɛ a yɛn hyehyɛ yi mu no eduba bia yɛtu yɛ nurses ne gu mmɔnten so ama wɔn a wɔn dwuma anaasɛ wonya adagye ɛmma yɛn facilities ne bi no wɔnya nso wɔnya akwanya nya duro ne bi abɔ wɔn ho ɛban ɛne nti yɛde ne yɛtɔ so nwɔtwe ɛna yɛde ɛba okay mo sɛ bɛ wo biom ɛsan bɛ wo bi wa yɛhyɛ aseɛ ɛnɛ ukua da yi a ɛyɛ 20th yi yɛhyɛ aseɛ yɛde nenum na ɛyɛ na yɛkɔkɔ wie kwasia da ɛyɛ 24th enti yamane nyinaa ne sɛ COVID-19 vaccination yɛsan ɛde aba bio na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnnuanom a ɔmunya nwo nwie ebinom aka ɔmu booster dose ebi nso hɔ aka ne second booster ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛhwɛ saafoɔ no nyinaa nti yɛde nenum ɛna yɛde siwɔ ɛde saa adwumadi alright na ɛhyɛ aseɛ nɛ
na through to everybody kwasiada 24th pacha okay ani ma ho me kakra na afi memra ma me nyame che ho na mimisa eye dada no a yen a yedi kan wo bi no a na se sisi ha no nsensan ye kakra ba jo me da se papa omo a ya yedi kan awuwo bi dada no aka ye doses ni bi obi wo ho a wawo baako aka baako ena ya wo dada na ya wo awie no ebi wo ho a ma wo mienu but booster wo ho research actually say drone dodo na unya no wo unipadua ni mu no na ahobaabo no ekosoro eti se ma wo mienu awie na se 3 months aba ube wo booster me wo booster wie ye no 3 months asia apa ho a me wo second booster me amiti he ma wo me first booster awo me second booster research say drone dodo na ekɔ nipadua ni mu no na protection no ekosoro na Eastern region yasin ate denne program ya ye ehwehwemu akire say ye mano vaccines no omu weyin pane na ye wo omo no dodo na nya wo omu mano enwie ye coverage na eche se ye nya no ye nya ye enti ye wo covid pane ye ye sign this opportunity ya ewrewre fiefiem ye to awo ba bia abatan awofo oba biara eche se owo ni weyin pane bi ana eche se oso ne num a ye nya nso ye no ye de ni nyina eba mu fie ye de ba mo na ase ero ne ye free ene a ye 20th ekokosi kwasiada ye covid-19 pane no na ya so alongside ye mano weyin empane ne omanum suso ni nyina okay ebre bi atwam amoba ha mo ka se mo di bi wura sori mo di bi wura mosque mo di bi wura ba bia saa na ye kɔ no ana asesa ye kɔ ne saa ye wura odan ha ba bia efie bia mu ye kɔ church ye kɔ market ye kɔ banks ye kɔ offices ye kɔ schools ye wura ba bia na enye these big places in kwa ye wo ba bia say ye jadem say ye odan kwanta esim ye bua kekreke odoi bebia ye neses ne wo ho a omo ye adwuma no okay mami san ko da ho na mi misa no we elda ne tie ne say na no ye ne okasa de ma covid-19 trust fund ebon komo wa ha no wo che say omo wi omo adwuma nti say kunu kura ye gu no agro nsu gu e so obi akọ ne fie koda enti mo san kire nse mo san konante bi mu akọ wo we no response no mi gidi say den ye be ne ho bibie wo ho asem be na mo ka kire saafo na sa de ekura o mampani se twam na twam o ma san tete yen mo na mo amuti bi bajan ye tibi pa yo medas minua de tie ne se yare bia panifo na kase yare badakro na enye dakro na eko okay kakra na ye de akon yare na yetimi etu ase ama na ayeye edi said ye da soro ye 2020 ya yehunu se yare no agia tesi no yehun kwaye fa so wiase nyina trend tentem so aha na yina ye bompa ye se yebenya vaccines bi kura na yidi kan di protocol so shaase nyame adom na research koso a itumi shaase ohwe yen yare ne na menua ba ebobo so yellow fever measles polio ene kura ona ma wu nta ehunu sa yare wani bi ni yina ye vaccines na boa ya amasa yare ni yina akofom enu nti no de meka ne se yare no sene president kan ne ubisa ne ahyase me so medi kan no president statement ne nkyere se yare no ekokora dabi aha because ohwe yare ti se polio ene measles ntoburu yare na yina yeda so ayeko ene nti ayede ye ma no ekoweyin enti yentimi fa short time into yare ase esa na mo yen kakra ti sene ye kan obi kura enwo yare ni bi onwo aduro ni bi onwo sabe yeah correct onwo aduro ni bi enti wonwo aduro ni bi a wonyanya ho banbo pache ati asesa aha enu nti no eyen kakra ji se yenya obi a ne ye kan se herd immunity yenya nipa dodo no ama omo woni ehunu se o afedie yabo edipa no ba ye wo fie hei se yenyina ya wona aka ni bi a wonkwa na asem ka wonya nwo ya wo hunu sa wo se wono yare no woni ye na tie yentimi fansa na wontimi nya because nipa no ombenya yare ni bi a ye de besa no yabo omo abo omo ho ban eti that is where you want to reach ye pese ye do sa herd immunity na nipa dodo no aba 99% na ebasa de a na se yare no entumi entrebute enti ni tie wo se
yare no enyankoe ebe jemre kakra na enu nyina ne se gise ye ko sankodini ewuma na ye de vaccination no aba ewuma na ye de vaccination aba se ne ye be ya wo mo omunya nwo wieye ene omunya nwo bi kura no ye nsa be kasa afo ni nyina onimi se enye age group ni nyina ena ya wo mo 15 years and above enti me no kasa sesi ebi kura ochena ana ne ya ye sha sha fe na obi sa afe na obi awura sa age nim enti ya nwo na previous year safo ni na wawura ma o se etimi bo na ho ban enti research ne nyama eguso a ekoso na sese yare na aba form eduro ene hyehyɛ ya ye de ma ya atiefo omo boa ya yidi so no na nti ama yare na ye de aba form ti de ye kan ne se yare ne enkoye saa nso na yare ne enkoye so a ye nso a ye ko yare no so ye nso ye mfa yakode enye den engu form aha nti ye bekoso a akon yare ne eduro bra ekwa ye be ma atiefo nyina ate se ye den eko empo yare na ehya aje na meka polio na measles no ye da so eko aha okay yate enti obi ba e wo so de cars bi kan ho de ba before mo be wono ana we de ya to agum yo obi a wedi kan awo panie ni bi dada no okita covid-19 vaccination card card na echire white ne kokko no okay o wa wo bi da na wo ba o de wo card no ebe chire na unya wo bi da kra national identity card ya say eye Ghana card say eye health insurance say eye voters ID card emom se woni sa card si bi kra na se ukita o birth set kra na yetimi ewo opane ni bi okay okay but ubi question or the abasisi ye ni o se card no se first u tu kwan a se woni sa card na akwantu kra na e bibia wo ho o je say o no kra mo nche dan check ni sa o even now when you are traveling outside the country they don't check the COVID-19 card again, so how are they going to convince people we a question that will be a pese ubi sana mu yi ano de mano eda yentiwe meda se pa minua de tie ne se utu kwan ya hwehwe sa ne mani na ya hwe wo yellow fever wo status ya hwe COVID-19 se wa COVID-19 ana eti ya hwe sa ne mani na enti sa nipa na o ka minim se ono na ekọ ho ana se obi na eka kire no a aha na o ka se enu nti ye be da convince nipa ni na me pa cho ye njumadi a ye gine enye se ubenya sa ahyenso de krata no e de akire ansa na watimi atu kwan enu nti a ye enye ye botaye no na mo ye botaye ne se omamba bia na se nipa bia wo Ghana de ya disu adi hunu ne se ye bebo ho ban afri COVID-19 ho na ye kana sa na eye nkwa ene uwu asem na ye ka enu nti de betimi aboa yen ne yabo ho ban a wunya yare no ene se aduro no bi beye den ebekọ ohunam duanim anase onipa duanim na etimi akobo ho ban se ne abowa ne bi ba onipa duanim a untimi develop yare no eti de ye ka nyina ne se yare no enya nkoye abowa na yeda so enenete na na misuanso a obetumi dia ba ye beji wato hospital wa hwempa na wafrim anase organs ya nyankopon ede mawo wahrawa obrebo ene niama ekeka ho no ebetumi asɛ no na akɔfo ha obebiri edi aba ti de yeka ne sɛ eye nkwa asɛm sɛ de be ya obenya wa ho den atena sɛ enti aduru no ɛwɔ ho medikan ka sɛ ye wonu obebiri a measles yellow fever ene de ekeka ho a ɛda so ɛwɔ system mu enu nti no ye botayi na ne se be ya ubenya nkwa atena se na watimi ahwe oni na amamoye sa na yidi sa adwuma okay yate ye da se ya brani nti ye be na ya boni nyina tofa na afi ye de asi ato so ewo ha minim se bibi wo ho no mo a na mo pese nka yibisa ho asem a ye misa mo de beka ho a yo am se menu aba de na okan na me de kakra ebeka ho okay afi bia ya na ye mop up chene na oka no ye mmofra na omuni muro emfi enum no yɛhwɛ sɛ kane na ntenkyɛmo measles yellow fever ene polio ni nyina ne hu sɛ saa yare no ano abrase na afi bia no saa bre ya yɛyɛ COVID-19 ɛna ya ne di sɛ adwuma no enkura ya mfa mo ama wenyin na omopa enru no bi anapane ni bi akekam no na yɛte asi monten so enti ɛne saa adwuma die we no aba be hyia
ɛno nti no yɛde saa nkora no nso nnuru ayɛ dɛn aka ho enti ewura fie biara mu so a yɛhwɛ mpanimfoɔ no a yɛwɔ ɔmo covid na yɛyɛ saa nkora nso nhwehwɛ mu sɛ obi wɔ hɔ a na sɛ ka ne maame de ne ba wei ana na onya ɔno so nkora aduru no onya ahoban bɔ ana na yɛnsa ka saafo no bi a na yɛayɛ dɛn yɛwɔ no aduru no bi na ɔnso watumi nya ahoban bɔ atia yellow fever no measles no ɛne polio no tetanus no ne BCG tuberculosis nsama wayare no ne yɛkeka ho no nyinaa ɛno nti no deɛ yɛka atiefoɔ no sɛ ɛno yɛ adeɛ a yɛde aka ho yɛn dwumadi a yɛdie enti obiara hwɛ na ohunu sɛ nurses ne ba nanan so a yɛbota nyinaa no sɛ yɛbɔ ɔmo ho ban ɛne ɔmo ma no ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo biara ɛnya saa yare no mu biara. Okay, yɛate yɛdase paa Maame Teresa nso fa to aso no yɛnkɔ. Okay, dwumadie yɛdi no wɔ Ghana ha baabiaa regions biara mu districts biara mu enti ɛnyɛ sɛ na me wɔ dan ha ɛna me wɔɔyɛ enti sɛ makwa koduru asama kase enti mintimi nwɔ baabi a wowɔ biara yɛdi saa dwumadie ɛna age no yɛ from 15 years and above obiara ka ho sɛ wonyam sɛ wɔ diabetes sɛ wɔ hypertension obiara sɛ wonya 18 years konkoa de woka ho. Okay, yate papa yɛda ase enti sɛdeɛ mpanimfoɔ kan na abusua ɛhyɛ aseɛ ɛnɛ kwasi ada mo nyinaa afia ho nyim aboabofoɔ nso ka ho nti wokɔ aboabo health center hɔ a ɔmo betumi ahwɛ na de wi a ɛda mu ntin so to pressure de fa ha ka ho asɛm ayɛ ka ho asɛm sɛ na mo bɛba ama bɛka ho asɛm enti na de sɛ no ano no baabi a ɛkɔso enti yɛbɛda mo ase ne yɛde asi ha no mo yɛsɛ bɛda mo ase ne atiefoɔ nyinaa ase. Okay, enti abusua Elda Ebenezer Siao ɔyɛ health promotion officer oba Bremu Central Municipal Assembly ha no mo saa so na Teresa Nyameche ɔno so saa na wote wɔn ka wɔn ɛba bɛbɔ yɛn ka yɛ nti ɛhyɛseɛ nyame yadom ɛnɛ ɔmo bɛwie kwasi ada ɛnɛ ɔmo bɛwie kwasi ada nti mɛgye di sɛ yɛ anopa no wɔtwe kɔsi anwummerɛ nunum no a Nyankopɔn yɛ adom so wɔkyena bɛhwɛ w'anim ɛda bɛhwɛ w'anim wo ne maame Nyameche yɛbɛhwɛ w'anim nyame yadom ɛkyena. Alright, Nkasa Fabrics ma won tade papa hye ɔkyena sei a yɛbɛte atum kama Nkasa timi adwudwa yɛ style a enya senketo wo de Nkasa na maka ho asɛm aka no ɔkyena wo Nkasa fo anim da bɛhwɛ bi sɛ ne yɛbɛtete ato so enya senketo akra Nkasa Fabrics enipa na epu abɛhwɛ wo no ɛwɔ so mu duru hɔ no mu a mutumi hwɛ wo aka sɛ akoewe nim kurom sansa tade papa ne hyew Nkasa Fabrics sɛ wedding na wo kwakwakoye wo de ane sɛ obɛba no bɛka kyerɛ ne sɛ oh opani me color eye bi a wine me color eye bi a grey ana eye wei no ano no ɔse Nkasa ɔmo bɛtena ase no ɔma yɛ ho adwuma de ama wo a enipa no ɛbɛba program na se no ba kokura ni hɔ no mo a ɔne wataade no ɛbɛyɛ pɛ Nkasa Fabrics me ba kyɛw fo wani kyerɛm ɛwɔ Nkran Makola Shopping Mall wo mo sa office complex no emu bi obɛfrɛ no ɛwɔ 0243 422591 0243 422591 ɛyɛ number wobɛfrɛ na afei wode Ahenkan FM din aka ho sɛ wofa number no ɛwɔ yɛ ha na gye sɛ adwuma no ɛsi Nyankopɔn yɛ adom agya ɔbɛba bɛduru ɔkyena ɛyɛ Ahenkan maakye a yɛgu so a yɛdie no ne foundation na yɛteɛ na yɛabɔ fotoɔ na saa fotoɔ no yɛde sika atom na sɛ ɔkyena bi ohun kɔkɔyɛ wɔ hene a watimi aba na yɛ nyinaa yɛde atiti mpanin sɛ daakye asɛm nti na wodɔ kɔto kwadu a yɛntwa yɛgya mo ho ɛne nti yɛka ne sei no ɛbɛa wadwene sɛ bi yɛ kalabrufoɔ na ɔmanya ɔm asɛm green ni yellow momfa ho na ɛbɛfa wo ho no na yɛn yɛkɔ dadadadadadadada yɛhyɛ ase yɛbɛka yɛn ho ne nyinaa ɛnhwɛ ne yɛmmɔ fotoɔ no na ɔkyena biribi kɔsi a ɛwɔ sɛ ɛmmoa ba a yɛn nyinaa yɛtumi aboa na ayɛ fɛfɛɛfɛ mpanimfoɔ a magye atom sɛ nyame yɛ adom a wɔkyena anɔpa no nwɔtwe Ahenkan FM anim ha yɛn nyinaa yɛbɔ edwa na yɛdi dwuma no Nyankopɔn nhyira mu in advance menim sɛ mo nyinaa mo bɛba mo ba nso a wo kakra wa a wobɛtumi ayɛ no wobɛyɛ onyame ɛne hyira nipa nti sɛ wo ba na sɛ yɛ kora mpokra nka nkyerɛ sɛ nyame nhyira wo a nea obutu soro hɔ no deɛ obɛhyira wo wokenkan Bible nso a anɔpa yaka David nnwom
ɔha ne aduonu nsia nyimu enum kɔpem ɛyɛ nsia no ɔse wɔn a wɔn gu anaa wɔn ma wɔn dua ɛwɔ nisuo mu no wɔn twa ne bɛfu ɛwɔ anigye mu na wɔn mpo a wɔbɔ wɔn tirim sɛ wɔn kɔyɛ adɔyɛ wɔn kɔ guo no aba no wɔ hɔ a wɔmfa maayɛ no koraa no onyankopɔn ohyira wo ɛne nti wo a wabɔ wo tirim sɛ wobɛba a wonya maayɛ no menim sɛ onyampa a ohyira nipa no wo ɔde wakasaafoɔ no a ohyira wɔn no ɛho anigye sɛm ɛwɔ mu no sɛ ɔsɛ mo mmoaboa ma ho tewfoɔ no ano mfa ma me wɔn a me ne wɔn wɔ apam ɛwɔ afɔrebɔ emu wafɔrebɔ nti ebebie kwan ama wo na wo din ebɛkɔ pie mu ɛwɔ mpanin atenayɛ bra bɛka yɛn ho na yɛn nyinaa yɛnyɛ saa adeɛ yi na onyame onhyira yɛn nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛbɛhwɛ mu nyinaa mu anim ɛne mepɛ ɔbɔ ba no asɛm paa no pɛ sɛ manya information no bi ɔsɛ bra no mete ne nka no bibi mate meda ase nyame nhyira wo nanso ne kɛseɛ paa ne yɛ wɔkyena no mu nyinaa mmra mɛkyerɛ wɔ dɔmfa nkyerɛ nsa mpampampa so wɔbɔ ba no mopɛ n'asɛm na modɔ no na mo taa n'akyi deɛ a ɔkyena ne adeɛ no mommɛyɛ meyɛnhwɛ san sɛ mote sa asɛmbɔne asi a mu nyinaa mobɛfa kaa aba mu nyinaa yɛha kaa yɛde kaa si ahenkan ni mu hɔ yɛkɔbo mu nyinaa mbɛba wei deɛ nya asɛmbɔne nyame nti ɛyɛ asɛmpa mmara bɛka yɛn ho na mo nkyerɛ wɔdɔ ɛmfa nkyerɛ yɛn ka ase so a wo fie sika nyinaa fa bra daabi ketewa biara nsua ba wo ba na yɛhunu sɛ dɔm no koraa ba no koraa no ɛhyɛ nkuran ɛma ne yɛyɛ no yitimi eku yɛn ho ɛyɛ ne yie kasa tenten tɔpɔnkɔ ɔkyena ma menhyia wo ɛwɔ ahenkan anim ha ebia na wo soso bibi nti wontimi mma numbers ni nie wobɛtumi de wo kakawa ne de ato so ɛyɛ 0543 350934 0543 350934 fato so fabra na fe yɛn nyinaa yɛntumi ɛnsiri nyame na ɔnhyira yɛn yɛda ase si watie na abɛyɛ ɔkyena nso nyame adom ɛsan so yɛ holiday ɛkyena wo deɛ wonni excuse biaa ɛyɛ holiday wonni excuse biaa nti ɛyɛ holiday nyame adom teacherfoɔ no so nkwadaa na makwan nti excuse ben biem pa na wo de ba nyame yɛ adom ɛkyena bɛhwɛ w'anim mpanimfoɔ a mahyɛ ɛbɔ sɛ mo bɛba mo ba nyame nka mo nyinaa mo ho na wɔmfa mo mmra asomdwie mu Oluman, yentiwe. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Na Living Bread School Complex. Ese yankanchira ose. Omu biye school no a adisuafoɔ bɛɛ sɛ ɔha a ebedi kan aba no sikatua biara ni hɔ de ma mo ɔwɔ scholarship de ɛwɔ hɔ de ma mo nyinaa nti Living Bread School no first 100 people a ɛbɛba ɔso wɔ scholarship kama ɛwɔ hɔ ɛde ma mo ebato wodi ni baabi akasa free diet temperature yintio further next year, no, we're doing it for. No, it's pretty. I think you're going to your friend saying, it's not that time. You are a man to me. Now, baby, we are within a minute. Past seven. But so I don't need to. And I saw on time, I can bonnie dear. I saw that for my nice one, I said, try, we are to ready you. I don't have to need to. What did you protect your far? You know, on a on yard or and for more than 2024. Yamin count, okay, maybe I chose to me about 0201 944 and a 0554 820 I drink the breno and a sono, ubia chrene dear, ubi chrena dwena ne dear nye pa, yenko, ye my boom fu. Numbers no uji wo hudi a mobile phone wa wo ofra wa credit fa be kire wadwene 0201 944 485 and 0554 820 910
Epacho udin baby akase free. Hello. Hello. Hello, Boba. Yes, sir. Why do you not bed my back up here? Bedman yintio. You, Oboba, and a penny coupon shroud. On come with Yan Town, on come with BBR. Oboba, and as a now I do baby an army row, and a promote customer that you with Oboba. It is a Yakupon, I do not boy. I pay the young Yamupa, Berka, Oboba. 37 previous, and you probably don't give you to talk to men as the guardian. I want you to go back to tell me look at the chef, but show what a baby Abaha. Of what I said in previous, it's a diamond for a daha. Oh, we'll be then Aboga, Okachan is on my new year, and the dear Juma, and the say, as well as more beyond the Bossaman, you heard my possible Ghana. And the man here, brand, and for what get some money, and I will change their conform and a ration. You have a pipeline, 5 minutes are dying. 5 we then a pipeline. About the Yaman town, 2024, baby. Why? Yati that say, also ube to me, Edo dia babetwasu ebi. Na fe yahwe asori so. My drink somebody for Facebook and so. Yabe can kind in Eddie Amamo. Elder Jima, oye Elder, ewo. Ehone ya mantra na mantra CAC da jima e ba che obi ti onka che na mami o onka de mami da jima o chena ye hwe wanim e ba che odin ba bi okase free e ba che fa no ba je e ba che yinti o e ba che wona ba na me hia bi mu ai 0543 enya no de o chena o si ye ntimi ama no na me bubu 0543 35 Otro 0543 35 0934. Thank you. Yes, so yeah, that was a papa. Now me catch the CAC fu a one potemo hat territory in CAC fu a one potemo hat or china man pua ma asore no me jai. If I told you maybe I can say free. Hello. Ujina sunsu. Hello. Auntie enka. Me saka biem. CAC 4 mo won potemo ha. Ochena ma. Mu CAC ni mi jama de amamo. Nima ko hwa asori ya asem to mi on baba beboa me. Tie. If I told you maybe I can say free. Good to see you. Good to see. Yempe good to see you. Be out channel. Yempe masa. Yet you. Yami mama putre. Ewo si for na sa na oka no. Abu beba si for the minimum. Bate. Abu beba. Obo mama sheni si. Me tese isi mama no. No, because the district level, the core parliament, no, just 2 more. So, no cressana. There be Enra, Ura, Sribo Kweku Jitu Muse, Sa district level, all the political parties say, ba IPAC, no, Ubi any one more or Jitu mu. But almost so, one more reason, say, ye they call a fem from now. One we are, register offline. See, the omo online. Ebiem budget and also so nsem and untina mo register no district no any yisi mame o tuna hofu ni etasom ye no obo water west way omu di ni penya na me mo na mo small man mo de kwa na ye me ya it is supposed to o mtimi de 1500 gram dia ene na mame ntumo fo se mo fa kan to kaso na mo ntu bo ho na mo nya o life mama. Yeah, good to see you. Mate, good to see you. Hey, Dio. CAC for the end, many brisem. Omo ama. And sorry, baby, waha. Those are, I'm saying. Those are, ho. And about Kuyam buy a non person trimming. KCC, you say KBBB. In so then you be brinua patching. Now see a banner, BBI, you near one mamma. Now guys are so near Bazi, a buduku abetrata was like, ye Bazi be between Humber Boy, no Kazi, dear grow. Mamma, very good to see you.
Imagine you maybe I can say free. Let be or try receive ba edio 0201944485 0554820910. Kobike okwa so be Salvation Army. When ya mo hye ayi army for entire no. Nti won so so be ma wo asorefo no won ni. Omo so ama ade se uja asore no. Adwempa nso kɔ Pentecost. Nti Pentecost fu ama ono so memo na ja asore no. Tia. Bua me na memo wa asore kɔ ne yekuo. Yen konkonya de mo mra. Otwieri amponkwa me ensanie. Asase ya ensa. Abusumni asa ensa. Ensu hudu a mo twa ye ho ahia mo nsanie. Nanano mo die nie. Mo mo twiriri na mmegye tirada. Asona agona oyuko eni bretu. Adua na eko na asachi ni ase ne ensa manfo. Mo mra megye nsa no. Na mo nyina ya kya gidina pa. Ena na kwaku ampofo wo nsanie. Ena na ya agye wo nsanie. Na kwadwa ase bra begye nsa no. Na kusi bra begye nsa no. Akusa bre pie ku ampon wo so nsanie. Nanano seme frem a enye boni bi. Yehia kwa hosan. Ahoodin. Nyansa eni odo. Ye pebia mumi yenya bi. Mo nsre onyi nkyere mayen. Mumi ya asentre. Mo masabi oyare boni bi moyen. Mo maye nyama ne. Mumi ye ni mfra. Mumi ya sunsi. Mumi ye nwa wiawuo. Mo nhyira de obenya no ami ye bi adie. Obi obadwin ye ho adwempa no nanano mo nsre mani bi bi anko no from. Mo nsre onyi nkyere ma no. No nipa bonifo a ompe ye ye ka ne nkona nkia no aduane aboye. Obi obadwin ye ho adwembone die nanano mo srem ara. Obi ntonsa emfenhyira ne busuafo. Mama ade ni nye na wia kete na adwembone. Emo mutiri so. Monikasa. Okay. Eti yes also nyankopɔ yɛ adoma wɔkyena. Yibehia wase ho. Ɔkyena maache no ɛma so. Na emum ɛyɛ maache foundation dwumadie emum ɛna bɛba so. Yibehia wase ho. Dwumadie no ebedi no yɛde bɛto fidie yi so. Ebeda Facebook, ebeda baabi a daakye asɛm nti. Yɛbɛhwɛ w'anim. Yɛmpɛ good to see you. CSC for the answer kind I'm serious. I'm not joking. I'm really serious about it. Inti moke kan kyerɛ wo mo. Asɛm no. Ofra me obuoba ofori amanfo. Na aseda yɛde bɛkɔ de ama executive producer Odi Ankan Kwame Yeboa. Adwempa hene Kofi Mensa. Kobi K